mienu ababu se mamu nyina ha braso sense ho de aboabo no se Asem Beba Dabi kase ye de ebesomo ensem wa de ba no edoso na de edi mu akotene ebi enie frihia dumu anie na won krampumpuni mantamwo osuo toyiri fa owi ase eja to muo ya wato din junta disaster na edu dano bia amanfo kai ene ekọ so aka bia mpanfo bia kasa afa ho yebekọ apoye mantam no emu na oswafo a woda apoye mantam na no akosu agye awute adehia bona baso paaden na wayo sans na o kire se wodo che west north mantam ni mu a ojabra ni bia tofie bi mu a ewu adie no anodin na krachi bi wakobo obi baye asem na kokot na de firimu aba no edika esaditie wo kire se ukọ Nigeria memu a bombo ato amani pewu we ni afoforo bi aka ho na awie ya sinkonwa ye de sommo ne guso akai mo senyuma ko bi adama ene etena sise ya wo mo ebo ye chi don vitamin kanoni ne wadwaman so a ebi ko ni padua ne meboa anoni we na nei ayi ahodo wedding birthday parties ni nyina ye de serve wase eti wudi djuma bi na se umpe bi dia na ne waka akire efihye duonu vitamin ke de djuma wo manimu ye nte wo ho asembo ni bia sanuanu ahodo ahye mu manti eno a ane agya tumu ebi ko nipadua ni ma wanya calcium omega 3 6 ni nyina bi ebeba nipadua ma mapomuden ho nsam agina ye vitamin choco wo ho banana ni strawberry soya milk drink kwadaba caffeine nsam bia ni vitamin champ no so wadwaman so entipa bi fagu fie honomo emofra no ma eboa wo mo sanso na wo de soma hoho a emomanije pa entiano ne no aye ba ko pe eno a ene vitamin kano perfect service woman wo dwaso abusia Ghana Education Service for Oma Science na kafo agya tum kire se perfect series books no emofra no kenkan eboa won pa enti akwara nso wa sha se nkan woma no a kwesi oberum GHS Cerebrum Senior High School ne de nwoma wiye ya na de ma no obeboa na mani ti abobe our English language or award our people history of Ghana RME computing creative science and maths numeracy language and literacy coloring and writing no will be ho namom what say so per computing and career technology so tintin be come schools are hard one some person see mock exams terminal exams and mid-term exams edema emofrana no so the phone san examination san obeye na odia so ho ahwe baby oto ngoma bia Ghana fana ina du ho a also per perfect series books kumasi aputu ya no wo oben lorry station man and cranso dan so man first of all no ana benya capis ni bi wa homa ni 0243 299 938 and 0540 755 465 yensan for penny of a journal to boss yakuna dam no so krojen edi nsem ya ma sema kenkan na yeni kasia ne ho ayaw ukọ Facebook live na dem you take 102.fm so o take 102.fm oba amfonyina hodo adi hwe obenya bi na wahwe papilo boy chidom in produce proceed and so and jataba lion children ono so ewa ha na ukọ Facebook live so dem wana tie kire kwa me director na emrantie no holom dia tum enuanum mienu atie nkam de kwame a jenin bo aten kokoto ana afe abrewaba Kofi Chumesi ensem no nie Asem Beba Dabi ye sha se e de free atoranchema mfrinhia dumu anie esiye ene bese mfrinhia du atwam wo da se ne na Ghana man ano dem ye nkrofo atwa adwo pa free se o kire se June 3rd no ena o kire ma ade ba chi June 3rd no su brand bi toya na na odin papa eba sa nkrofo kopeba bi gina ya kwa me nkroma circle o kire se golf session bi ande wo ho no mo wo suo eyiri fa ho no mo tiemanfo pagina se wo suo ne tia nanka wonum akọ mfi ahodo mu abusia o kire se bra o gina ho no na wantoan ka sora nso ne fom de o tia ni wom eja ato eho nyina se na o kire se wo suo no eto aye no a eyiri fa ho no filling station no na mna don ko no omode fem wo no ne tank no agumu no ekotwi fa no ma fem wo no pie ba bonchen na na nso nani ni nam no na o kire se ko soje mu a ene eho nyina wo su afọ na jasa aka ho ewi aso kinkan ya no wona efri mu ni pa no makomako oha aduonum nan 154
wɔn a pra so deɛ na yɛn gyesɛ bebree yɛ ɔkyerɛ sɛ na ehu yɛ papa sɛ ɔbɛhwɛ nipa paa sɛ wakyenkyene gu hɔ obu wɔn so a wɔn nso hwɛ n'anim a egya no anane no a na ɛsɛ ano ɔden bɛyɛ ma mo te ho kɔmiti nyinaa so nhwehwɛ mu a mo hwɛ mu ne adeɛ nyinaa no ɔde baayɛ na ɛna ɛka ho bie baayɛ yi wɔ nyansapa dwadie so deɛ wɔkae saa da no a wɔde ho nkita ho abusa sɛ so si yɛ no Ghana ma asua deɛ afirim ana wɔn sua bibia mfiri mu na Dr. Barnabas Adaya manfo kyerɛdeɛ wɔ Akenten Apia Menken School mu Amstead deɛ to aso no deɛ ogogo na asɛkyi abɛhunu ne boa den papa nti etwa ne tia Amstead na Amstead hɔ no no ana ɔkyerɛdeɛ ne waben papa na wɔba amaneɛ sɛ do kwasɛm nie Ghana nsua bibia mfirim sɛ Ghana nsua bibia mfirim wo paa enkyɛ bia brɛ bia ne akyire mmea ahodoɔ sɛ nsuo yiri fa mmea ahodoɔ na ano ɔden etu no deɛ wɔka kyerɛ mpanimfo a Ghana man ɛhyɛ wɔn nsa titiri wɔn a wɔahyɛ tumidi ahyɛ wɔn nsa ne sɛ ɛbra so saa atoro nkyɛn bi sei no ɔman nyinaa nhyehyɛeɛ na ebi nsi bi ewuo titiri ani nsuyiri a eyiri ɛfa nkurɔfoɔ no wɔsɛ manfo mo tete gata ne sumna ma mo tete sɛ bɛ osuo tɔ a ɛnkwata afa ako ebi wɔde bi ama temamufoɔ sɛ bere mpanimfo yɛ wɔn deɛ no so na mo so mo yɛ mafam deɛ nneɛma ahodoɔ bi a mo yi a ɛma nsuo yiri fa nkurɔfoɔ no mo nyae anye sa hwe yi a na sa atoro nkyem ye na eba ya enipa fam wi bi asi bi oba fa drive ni so take 102.9 FM zabusua emfonyina hodo bi na da June 3 no na esi ye no wo hwe adnan ne kasa ese ye nipa na ahyehye a na sa no de ye papa ti Dr. Barnabas Adama fo aba amane ese sa de ni kwanse bi si na mum se bi nsi bi ewu a menyame yos madam ho so na o se mpenifo hwe de hyehye gu akwan mu do osu ato ayiri fa nkrofo no eto atwa wonyansa fadwumadi esu ne wodi asemi eto dwa yɛte kurom ha na June 3rd 2016 15-16 ija ɛhye yɛn na ija na ɛhye yɛn no nyɛ sɛ ija na pemu a na ɛhye yɛ o nsuo na tɔɔyɛ ɛna nsuo yi fra nkran ana circle filling station ɛwɔ hɔ fuel station ɛwɔ hɔ a na yɛ goil nsuo twi fa hɔ ɛma kyɛ sɛ oil ne fuel ne ija ne nsuo di afra na obi akyɛke records na sɛ kurom ha disasters mienu a ahete yɛn pa ɛyɛ saa May 9th ne saa June 3rd disaster no adeɛ kye anopa etiefu etie me mfa nkyɛme na ahwɛ sɛ yɛsesa nipa yɛde yɛfrɛ ne sɛ kia na ɛsesa nipa na fast forward KOB ohwɛ besi na 2025 June 3rd na ahwɛ sɛ nanu eni mfa nsa bosome mienu mpo ne yɛte edi ho nkɔmɔ kise ne nsuo emuna na no na Accra weja ne ntwi aso ye tu nipa fo sɛ omuntu mfiri baabi omwo ne nsuo ne te omaba eti afi bi ase ya na yɛbɛkɔ no Kumase ne etie na nso mfie ba miensani gradually Kumase nso ɛbɛyɛ flood prone na no ya yehu de see wo airport runabout ubia bepie ye kurom ha airport runabout so fa wiem nko ade a ɛhɔ no bɛfa obewura kuro mu na yehu de na ɛhɔ ayɛ yehu be mia bebree KOB nti na asoman no yebetumi ayɛ nti yebehwe ni se ya nti ɛna ye June 3rd ɛka ye yia no na me pese mpanifo kurom na de bia de me kan say we have subsidized their comfort so hwe sika ye tua mpanimfo be bia mpanimfo da ka mpanimfo tim yetimi ye Minister of Sanitation and hwan ye Minister of Environment and hwan ye yisa enti omo comfort ne subsidize se omo nwene mayen no omo dwene ne mpi ana na so omo dwene mani pie na ne yo no ana ye ntumi nyo okoka ne de ahye temamufo wo ye chefa na temamufo no betimi adi ye ho so ahwe ye ho so abɔ ye bra yank ye nyimpanimfo ya tinu nkan eye Dr. Barnabas Adaya amanfo papa wa bane pa otwade Amstead suapon ni mu ye ko apoye mantam ni mu na enu ada na beto odwasen kwanhia bi asi wo apoye mantam ni mu koforidua adukrum kwantempon so mar 44 pe ena kwanhia yi esiye na we no Toyota Haze minibus ya wono nani ekire koforidua wo firi ahyaman na chance de no ye GT 5160-17 na bra san kwanhia no esiye no saa bre na mu na mantam no soafo
akosua agye awute ya dodo na abɔ ne mrane sɛ akosua wat na wɔno nso ɔnam saa kwan no so a amanebɔ ne kyerɛ mu sɛ okodi dwumaso bi ɛwɔ ɔdumase krɔbɔ a obidi ebepie saa nkwanhyia yi so na bramami ebehu sɛ nkwanhyia no asie no Brautek 102.9 Radio TV na ɛbɛhwɛ bi ɛnya asɛm ketewa koraa na mantam soafoɔ maame na kyerɛ sɛ ampa ɔyɛ soafoɔ wɔbae sɛ ɔba bɛboa ne mamufoɔ maame yɛsi fam na wɔboa wɔn a wɔn ho aka wɔn kwanhyia mu sisa wɔn agu ka foforɔ mu do makɔ ayaresabea akɔpere wɔn nkwa no na kyerɛ sɛ ɛyɛ anika sɛm paa na no na aka ho bi na adehyɛ hɔ no mo kyerɛ sɛ ɔma bɔ n'aba so kwan soronko koraa wɔ saa na muntu a wotu ɛde bɔ anuanum bi a wɔn ho kaeɛ ɛwɔ ka kwanhyia mu ma 44 no ɛwɔ apoye mantam no mu no ɔmo kyerɛ sɛ soafoɔ no ade a wɔyɛyɛ no wɔmani asɔ paa yɛtoa kaseɛ no ɛso na yɛbɔ sɛ sɛ deɛ ni akyerɛm ɛwɔ debi so ne bro no baako a ɔfrɛ kokoado ɛhɔ no wɔkyerɛ sɛ ogyabran bi atɔ edan bi mu ama ahye nneɛma paa wɔse ɛyɛ adankora ɛnan na adankora nan ne mu nneɛma deɛ wɔkyerɛ sɛ gya ne tɔ mu no ɔmanfoɔ agya padeɛ mpempem nkoma anaasɛ a ɛde arahosɛm aba borɔno no so na aka bi ama Ghana National Fire Service adwumayɛfoɔ ɛde krataa ba mmɔnten so yɛ a wɔkyerɛ sɛ ɔmkora agye ɔmbɔ hɔ a ana ɔbo ɛfrɛ ɔmo sɛ deɛ asie nie nti ɔmbɔ patabiri de mmirika tɛntɛ bɔ sɛ aduru hɔ no mo ɔmduru hɔ yi ɔma fam deɛ bia so bro ɔmduru na sɛ baabi agya no ahye aduru no na ɔmo gye dan no a na ɛnyɛ yie ɔkyerɛ sɛ dan ne mu nkurɔfoɔ motorcycle na esi hɔ no mo wɔn nneɛma ne yapadeɛ ahodoɔ de ka ho de ne nyinaa ahye na ɔkyerɛ mu a nea akɔ awerɛkyekyerɛ sɛm ɛne sɛ ɛbaeɛ no nipa biara mfa mu anhwere ne nkwa na no aka wo bia ma Ghana National Fire Service ɔbɔ akɔkɔ sɛ ɔmo sɛ bɛsi ne no ɔmo nya hu ade kropɔte ɛde gya no baeɛ deɛ na ho bɛhia yɛ paa sɛ onipa bibire biara ɔbɛhwɛ na wada ho so nneɛma ahodoɔ bi ɛde gya hyehyɛ ba wɔse wo pie na odem wasɔ nneɛma hwɛ na dundum ne nyinaa wode ɛno to nkyɛn sɛ o gas wasɔ a hwɛ na dum na nsa na bɛpia wɔpia obi wɔ hɔ no so maame noa enyadoa yi obi kura ne momɔne to gya no so wɔde maame ntwe me kɔn hwɛ sɛ me pɛ no abere a pɛ no ɔkɔkyɛ kesa abere no bɛmiamia no a bɛsɛ simadu sinama nso nwɔtwe ne akyire no ɔmae wɔse wɔahwɛ yie no agye wom wɔn bɛba ho soɔ no na odan no nyinaa ɛba abɛhye enti ɔmo srɛ paa sɛ nneɛma ahodoɔ de gya hyehyɛ ba no ɔmafo no ɔmo nsa deɛ ɛbɛyɛ wonia wɔgye padeɛ a wɔde mfirinhyia pia yɛ no wɔgya bra ne bi ntom ɛma ne nyinaa ɛnhwere wɔ yɛtoa nsɛm no so a yɛkɔ akyɛm sɛneɛ gya na akyɛm sɛneɛ gya adeɛ baako a ma yɛ popular ɛyɛ Tiwa Forest na no na aka ho bi sɛ ɛbrɛ kɛsɛ mmabunu bi a wɔn akyɛm sɛneɛ gya kyerɛ sɛ wɔn ani abere papapapa a wɔde krataa bi aba abɔnten na wɔn ani bere nyinaa na wɔkyerɛ sɛ Tiwa Forest no ɛyɛ kwaye bi a ɛne ɔman yi mu wiase afana obi a ɛnim Tiwa Forest na wɔn manya ne nteɛ sɛ krakye bi a wɔn wagye din na ne din a wagye no ɛno yɛ fam agudi a yɛtu ɛnam mara kwan so illegal mining galamsey no ɛno ho dwuma no wodi a wagye din paa na ɔmanya nteɛ sɛ wɔn mpanimfo bi a wɔn pɔtam hɔ no ma yɛ akwan a wɔn pɛ sɛ wɔn wura kwaye no mu ɛne asase no bɛyɛ sɛ 800 acres wɔn pɛ sɛ wɔn koto galamsey no wɔ mu ɛno na aka ho bi ma mabunu yɛ ni abrɛ wɔn kyerɛ sɛ dabi panyini ntina fie ma sɛ foamfo enti wɔn nya nhwɛ han ɛmma wɔn ɛnsɛ kwaye ne saa ɛno kan ho bi wɔn mu from hwehwɛ mu ahodoɔ ase kyerɛ sɛ minerals commission no wɔn atena yɛ wɔ koforidua wɔkɔ hɔnom na ɛno na wɔn kyerɛ sɛ ɛbrɛ wɔn koduru hɔnom komodi ahodoɔ ɛkɔ so ne mpanimfoɔ kyerɛ sɛ wɔn ma obi akrataa sɛ ɔnkɔ Tiwa Forest nim na wɔnkɔtu fam agudie ɛwɔ hɔ ɛno nam so mpanimfoɔ kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn nimpa sɛ wobɛnya kwan na wɔwura Tiwa Forest nim a ɛyɛ akyɛm sɛneɛ gya hɔnom na abɛfa ɛna wɔnya kwan de awura mu enti mpanimfoɔ sɛ wɔn ma obi atumi krataa sɛ obetumi awura mu a wɔn ate wɔn nso to wɔn wɔn hwɛ nipa kora wɔn nso ɔyɛ bɛrima kyɛn wɔn na ɔbɛba bɛwura kwaye nim sɛ obetu fam agudie na wɔn kasɛm na wɔn kyerɛ sɛ oba Tiwa Forest nim a ɛno ɛyɛ fie ɛde ma nsuo akɛseɛ mmiɛnsa bi wɔn pɔtɛm hɔ nom deɛ di nkan yɛ Birim River no ayɛ nsu ɛna afei de nsu na ɛno ɛyɛ nsuo bi a enipa bɛyɛ sɛ million 5 million ɔmo enya nsuo nom edi firi saa nsuo akɛseɛ mmiɛnsa wɔ mu ɛno ne adeɛ baako a mo de ɔmo na asi fam sɛ wɔnhwɛ ɛma nipa bɔnefo bi ɔmo ankasa yie die nti enwura kwaye no mu emetu fam agudi ansɛ no
na no mu kyerɛ mu sɛ deɛ ma ɔmani abere nyinaa no so ɔmu wura kwaye no mu sɛ nsu ahodoɔ yi a ɛde hawa ahodoɔ pii na ɛbɛbrɛ ɔm na ɛdi nkan wɔnya nsu pa nnom apɔmuden ho nsɛnsɛm ahodoɔ nso ɛbɛsɔre no ɛne ɔhaw ahodoɔ bi a ɛde bɛba wɔn mo so ɔmatenaeɛ no ɛyɛ adeɛ a ɛde haw bɛba paa nti ɔmo srɛ mpanimfoɔ deɛ di nkan yɛ aban minerals commission no ɛna wɔn a wɔka bie wɔ mu ofa galamsey ne ho nsɛnsɛm nyinaa sɛ wɔn fa wɔn nan si fam na ɛti wa forest no wɔn mo ho ban ɛfa ma wɔn no yɛkɔ yɛnim ɛwɔ yɛn awia dumienu kaseɛ yi mu na yɛde yɛne akyerɛ mu ɛwɔ mfimfi mantam mu na ɔdo mfimfi mantam mu a polisi atena kɛseɛ baako wɔ Central North Regional Police Command wɔkyerɛ sɛ wakye aberanteɛ bi a wɔno wɔyɛ Burkina Faso ni ne din ne Zongo Jean Baptiste mfranhyia aduasanum na wɔsɛ aberanteɛ adwuma wɔdia ne sɛ wɔkɔ baabi te sɛ Mali, Togo, Cote d'Ivoire ɛna Burkina Faso hɔ a na mmeranteɛ wɔ hɔ ne maba wɔ so o mumra Ghana deɛ woba adwuma wɔ ha papa no no di nkɔma a ɔmogye tum no ɔmoba na ɔde wɔbɛhyɛ asemfosu hɔ no mo na ɔde wɔbɛhyɛ asemfosu hɔ no mo a ɛde adwuma a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ no ɔmde wobɛyɛ bi wɔ so korɔ ma ɔfrɛ obusuafoɔ na ɔmogye sika na ɔsɛ ne yɛduru baabi ɔmo so ɔmo kenetfoɔ na ɛyɛ adwuma nti no mommra na moba a ɔnam so bɛma adwuma a wɔkyerɛ ma nkurɔfoɔ ɔmo akyɛm de abɛhyɛ asemfosu ne ne mfafrɛ mu no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa Ejabɔyifo kyerɛ sɛ ɔmo wɔ hɔ na ɔmo nya nteɛ sɛ baabi a ɔfrɛ hɔ Pump Side ɛne bia baako ɛbɛn asemfosu fimfi mantam hɔ ɛdan bi wɔ hɔ no ɔmo akampo nkurɔfoɔ mu a ɔmo na de kropɔkye ɔmo yɛ sɛ ɔmo tɔn frofo si nyaado anantos anampo sɛ ɔmo yɛ dwebɔ mu nim ti aposfo di ntɛnta akɔduru hɔ no mu a sɛ ɛkiw na tefoɔ yi a na ɔkyerɛ sɛ ɔmo adi adwuma hunu sɛ ya na hyɛ da nyɛ kilnut fo na nkasa na yɛsa adeɛ no nkofo bi na de kilnut fo no din ɛyɛ sa yɛ abrantie adwuma ɔyɛ ano no nti ɔkyɛ sɛ wɔka sɛ wakye abrantie no wapɔs fo kumu a ɔbɔ ama nhwɛmu akɔsoɔ ɛna wɔn a ɔkye wɔn a wɔn de wɔn kɔhyɛ hɔ no so no polisifoɔ adwo wɔn yɛn hyɛ no wɔn kɔ mu kurom bisu Mali, Togo, Cote d'Ivoire ɛna Burkina Faso hɔ na ɛna ɔde kɔkɔbɔ aba sɛ ɛnyɛ saa nkurɔfoɔ nkɔ no ho aka o Ghana foɔ no nkura ka saa adwa yi mu a okɔ nkurɔfoɔ ama so nso a kilnut ya Ghana fa kɔdi nsɛm wɔ hɔ nom tɔm bɔ kɔkɔ sɛ obi ka sɛ ɔde wobɛtu kwan a nyabutwe yɛ nhwɛmu yie paa da hunu sɛ baabi akwan no koraa mpa sɛ ɔde wokɔ adwuma akwan so wɔ hɔ nom anyɛ sɛ woanhwɛ yɛ woyɛ wo nso bɛtumi adi nsɛm wɔse ne polisifoɔ ne cyber security authority mpanimfoɔ aka bɔ mu a ade afiri human trafficking no wɔn nyinaa tu no bibi ana wahu yɛ ɛne wɔyɛ mu adwuma yi yɛkɔ hɔhɔ yi na krakye bi sɛ ɛbrɛ kasa yi ne ho ɛkyerɛ ne paa hɔhɔ magistrate court no akɔ asetena krakye a wɔnya mfinhyia aduasa baako ɔno yɛ painter yɛfrɛ no Fia Foli Philip krakye yi wɔkɔ akɔbɔ maame bi bayie n'asɛm nyinaa ne sɛ abrɛmo a baako afiri mu ne din ne Musa 2021 no mu ɛna krakye no to anananom wɔn sie do ne firi saa abra krakye ne firi mu deɛ ɛna maame kyerɛ sɛ onya ahotɔ baabi a ɔbɛfa a wɔbɛhyia krakye Philip yi biara ne no sini kɔn so sɛ wɔ bɛnfo wɔno na akum Musa na on deɛ wɔka kyerɛ no ɔno Philip ne deɛ ne nam ɛnyɛ dɛ na maame no tumi awe ɛkwan yɛ ɔfa so a wɔkum Musa no wɔka ama na so ate sɛ wɔno ɔntumi nkum ne kwan biara so ɛne wɔde asɛm ya taataa maame ya nya asɛm ketewa akyɛ sɛ wɔanhyia no nsuo kwan so bɛnfo ne na ɛba no wɔhyia ne dwom a na ɔde agye no bɛnfo ni baabi obɛhu maame biara wɔbɔ ne bayie ɛno ka ho bi ɛna maame di asɛm no ɛkɔda aposifoɔ na asɛm no kodu aposifoɔ nim na free 2021 no mu ba deɛ wɔ matwea ɛno ada na ne kurakura mu hɔhɔ magistrate court no ɛtena aseɛ na wɔn asetena mu no mabu asɛm no asotwe a wɔde ma Philip ɛne sɛ wɔbie n'ano na wɔka kyerɛ maame no sɛ wɔ bɛnfo no ɔman Ghana mmara amammerɛ ɛne amane ahodoɔ wɔ mu wontumi mfa mmara nhyɛ wo nsɛm ɛne de obi atam wɔ saa kwan so ma ɛnyɛ yie etia wɔ man ne mmara enti sɛ wɔbie n'ano didi maame no atam sɛ wɔ bɛnfo no 1200 Ghana cedis ontua ɛno akyi 5000 Ghana cedis ontua ɛmfa ma maame no pata ne kra na ne ho mmra ne ho so sɛ krakye no de ahyɛ ne tiri mu anaasɛ wɔka ma nipa nyinaa te sɛ maame no bɛnfo nti otua sɛ sika mmienu yi wei yɛ kɔkɔbɔ kɛseɛ ɛde ma obi a wɔte nkan na awia yi sɛ mmra ɛwɔ man yi mu wontumi ɛnka nkyerɛ obi sɛ wɔ bɛnfo ɛma ama Ghana mmra nye ntumu saa enti krakye bayi a wɔkɔbɔ wɔ bi 31-year-old painter
Fia Foley Philip ene Ho magistrate court na share say 1200 eche 5000 Ghana cedis ontua na won fam pata maame no yetwa aso bosompo amna ne de ni akyerem ewo Nigeria manimum na won state ba ko ofra no Bono state ho na amane ba ene say Ose to paye kodie wo bi akasa nam so amani pankono afrimu wo ya virisia be se dunsie ni na mommoyefo ye odi tuo ni ade edi ewuo ewo Nigeria mamu wo do ni asi Bono state ne so nti wo mu abeti se wakum ni pa ho no no wo kire se nanse ebre bi ani akiri ni pakunkum bi ko so okro nka ho asem nyuye eno na ene wo kire se bombu ya sa to amani pankono wo no afrimu aka obi ama okọ ho no mu a MP wo ho no mu wonu akasa oba amane ne kwasem ne yare hosempa wase baby asem siye eye Mailari village ho na awre hosem no asie aka bi o kire mu aposifo abemu a wo ye nhwemu enti de okasema aposifo mpotemu no Nahum Kenneth daso e kire se ne asie no omunya hu nkrofo pote kro pa etu sa mo ogidie se bombo a etue nanam so amasa rukasem yakoso se nipa bi nso pra omina e wa asabia eja yahwe do so bayire bambo mu pa na bo amasa awre hosem a asie obi NC bio ebenye wesna nsamo de boabo no se awia premture kase asana bikase ye de asi na Krobea Yaw Asante ato de asama de binaba jataba bo echidom papilo wa ha bo echidom ne no mienu aten kam de ne kwame agene bo aten kokoto na afi abrewaba Kofi Chumasi ansa ne beko no odemu chia ba ko wa ha no akusika frempoma ene ye wawoda my happy special birthday the nation's poet akusika frempoma the only porter Ghana man Peninsula John Dramani Mama Edose na former president Kufuor so endorse his excellency na mpenifo kroma ina endorse we very good na no wo panti akusika frempoma and onya me say my happy special birthday onyankrompon onhiraw Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes mixture no. Malaria drona. Ani, say nam sa. Wo beje di say me wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no musa. Achekura 4 days na Pavi and the Plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor for 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan our pharmacies na herbal shop FDA aje dwede nkrato yatum Opanyi mahwehwe wache se perfect series books here o ma me koto obi ma me ma no o wajajai aboa wo mo se wo tumi kenkan kama wo kabrofo na nkontabu okra de ajajai wonderful Mr. Ghana for GAG perfect series atomo no de jai no de animdifo e na kire wo nwoma bia o crèche nursery any KG books bia bi and o science creative arts maths RME history coloring computing OWAP ni nyina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a o ni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixer anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pom mudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband
Ye de wa Hyper Plus husband. And the one so we Hyper Plus wife. Na abano. Hyper Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hyper Plus nyina. Apem for about more manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hyper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Okohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye ni padua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi aso ano by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amien kasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Hello, me did my medusa. Me dedusa clinic ano. Esan Otek FM OCC Games ninti. A free Sabre ekokosi July busumi day chatso. Ye free health screening. When is set in the pedria ye in Sinisentoma. Enti Brakumasa Swa magazine micro gold danum. Baby wumpum. Ghana stand up Kumasi warm up for the biggest corporate championship OTEC 102.9. Pain the pain, the pride of Ashanti at the Jumadia Tundi OCC OTEC corporate championship Egwakoim 8 corporate institutions and for the Agrokra 1 trophy, the bragging right. Who wins the ultimate prize? Menshia Prisons and Star Granite and Marvels IUM Hospital Limited, UTAG KSTU, St. Louis Staff Enterprise Live, Ashanti Masquerade, Anase, OTEC FM, UTAC, KNUST, Donyima Steel Complex Institute, UTAC Amsterdam, and Efredi Agro, Saturday, 7th June 2025, our O24 AstroTurf Park, our Dichamso, and Efredi Agro. A good year with Brenebekoso, a bene football, Owari, Lud, tag of war, and then Yakika Umbibri, and Unti share Sammy Mindano, a sanse, Bayo Jankasa. Sponsored, Ma Miadusa, Ma Dancieni, a Jadu Bites, Genesis Media Production. On Loose Kitchen, Brabedi di Peche, Claire Park, Abuju so dead, any Danny's Creation, your one-stop fashion destination for high-quality custom printing. OCC 2025, Aro Kordo Ankasa, or remove. South Pascal sponsor Jumedia, Momodia Frey, or 0247 995160, and I say 0547 982256. OCC, OTEC Corporate Championship, Ojanaso, Aso Kumo. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea Nana Yaw Asante, Asem Beba Dabi Akakune Bete Onua Ori Abe Akusie Aoti Quantum Mo Sir Oni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adani Muguhura Ayemi na Sienkam Ise nyuma obia ni nyuma nyuma no dɔɔso nanso deɛ ɔde ama nipa no ɛno na ɔyɛ dɛn ɔhwɛ so ɛdidigi OTEC nyame ma wɔn nyuma no ɛnkɔ so ɔpani a wopi adwuma no ɛnkɔ so nyinkyerɛ ɛnkɔ so abawoɔ ɛnkɔ so ɛnkankan kɔ ɛmanteɛ no wɔn yɛ mu adwuma no wɔn mu nyina da papa ma wɔn ahoɔden nyɛ wɔn dea ɛne sɛ ame no kasa no pɛyi ɛnkwa no a wɔde ama no wɔde asɛm yɛn woso wɔ bi a sena yɛ a metumi ate atɔ ɔbrane ho hwɛ bio but ɛyɛ akyɛdeɛ na ade akyɛ yɛn na ade asɔ bio bebi nso wɔn so na asɛm a ɛdini wɔn kɔ anim kura na ɛyɛ tuo mmaa ase kan
one to pro and so on papa mother subusua you will come papa we are any can say we can't say in Nazi and come but woman in a hoban the PDI yeah and more pro for in young class papa why you be protect more interest get money to pump no more to pop with or dog and some I know much can and the put some iron and yard make say what will be any much yes I know much here or can say man on and now will be any much in a moment your catay no more papa and come on the fish are great blow should you copy bra or do be other cop wouldn't baba that's here said they are on BCC not be to you know already one more than to me and so my yako could do and find your copy bra while the few anymore I don't amen amen akosi alare edi asem ene do abana na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina anim okay me sam na tete ene na tentene sey me na oba bi na share ene yinsa bae oba no tu aba me dem ama na me hwe ma no woi me to abadin no wie no na te gana mrem no kura nye 2 years ezo ko school ko ya mami ya makula no ko school gane ba ya wase akura ni nyama ba atimma yako abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busan say wo se akura ni nyewa ne ba ne yede na wo no ne papa wai o so nim ne papa no oson daya na onyama ya oyede oson daya na onyama ya ono na ne papa akura ni Yesu Kristo second ya na sana ne papa ma busa no oni asama obaka ana ne papa ma busan say onka person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema o ni masamaka de beda onim kwa bia mensa no kro ya sa ka frame of phone so ka se me yire no we ni berefo o ye ni berefo se ni brade na ni brade sa no ka kire why na ne o yire twem na sisi ya ono a wo ma mempna kwakora no se wane wo yire twempna na onim o metime frɛ no wa phone so se me ba na o sa frɛ me se me to duru a yire fa o ba brɛ no hwan kwa wi me ansa no na ma to duru no sa de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de wi na ma ba fi se ka wo mu minu no wo Asem Beba Dabi wo de awokwa ho a wa ye o de awie wa ba kumase wa ba kuropon wa fa wo sere o so kwa no wato eme adura e de fa ba akoma no na me se me nim hwe me nim se na akọ kama nko kama no ma de no o ma mi wi no an ba 102.9 FM awa fa bebre na ya no obusa o ka kire o se adura e de fa ba bre na wo ya o kan de ne kire no ubisa de de wo say o de kokọ ne ge ho one no han na anyini nye no ya nye message no ono wanyini mpacha o yire wo mfie be sen mere o 35 years Asem Beba Dabi eno watete se one kodwomensa ena atwem mpacha wo de na ma wugidi se ya mpasa o yire kodwo se akura na to ho na ye wo me ate de akoso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo se ye hwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya ne papa ma wo me ya madanche fo o wo bucha ne se akwara ne papa wa yi o so nim ba bia ne papa no o bucha ne se na wo no ho ne nyame ya o so so daya sesen o so daya sesen o so daya na o fa yefunu asem dia is over me ante de na o de ne ho ba mama no bucha me se adentina minim nsanum kakra okay adentina onum nsano am so me pese me no wo no so yo to no ante no onum nsano na mata oi no te sa ne ti de ya ai wa gno he e bia wo ba fi na me tu yo no 1 week no oba me fi e me no die na se awa de ni na ni ono pese wo jae nsano mo na wo jae me jae sisi a oda so no aso no wira ho ntere ya mi sa bom kakra de wa bare ofade ya na ode she obi ani abre agosi alare abre o alare abre o ko mo bonye ya sam ke to
There be 50 cedar, 1 month, say. Not 3 years. Monchake mame. There be an man say 50 cedi. 1 month, 15 million. And 3 years, yes, 45 million. Hey, what's Waboka? And a car me born in the one tree, Mr. Mammy. Ramboa. Matukra Nidin. Matukra Nidin. I was trying to them 3 years. Me Bokoma, Jebea 50 cedar, 50 cedar. Mombo nehe. On farm Sikamame. No on fighting about. A man so ye boka. Sir Bema Oba Huma 50 cedis a day. Bosome Bako, 1,500. Afeko, 12 months no. 18,180 million. And in Fiemi and San Alareka Wasemi. Not just Waboge Nako Huma 54,540 million. Emma, more appreciate ya wate. Appreciate us. Ye bre. Ile.
ana YouTube ne so a hwehwɛ Otech 102.9 FM na hwehwɛ na so huna onua ɛyɛ ahye wada meburu hye dwumadi a yɛdie ma wunuanom enya adesua ne adekire dwumadi bi ntie ma wɔnom enya bi nsonhwɛ ebrekro na mu ne na wiei adwenkyire bi a wowɔ no wobɛba yɛn comment section ho wode betum ɛwɔ afidie ne so ama yɛn yɛbɛgye yɛbɛkan no kama ɛwɔ afidikɛsie yi so ama obi biara enso ate wonka na nebna da dwumadie woba YouTube ne so de a ɛyɛ akɔpɛ link no fa link ne ma onua mfɛma nua na yɛn nyinaa yɛnya akokoduro yɛnsua de na yɛnkyerɛ yɛn ho nso ade ɛwɔ afidikɛsie yi so ɛnɛ dai yɛwɔ yɛn nuanom wɔ amanhodoɔ so a yɛdwumadi a yɛdie offer show no live ɛnɛ Be Love Radio for enhyira no enkamo gracias asumdwe enkamo mo Spain abuchiman mu ɛnɛ mo fa yɛn show no live ɛwɔ hɔ ɛnɛ sɛ woba United Kingdom man ni mu a yɛwɔ yɛn nuanom Sahara Radio for wɔ hɔ ɛnɛ wie Sahara for nyankopɔn hyirɛhyira mo ɛnɛ yɛwɔ Brenny Radio ɛnso wɔ UK wa yɛwɔ GN Radio ɛnso wɔ hɔ yɛwɔ Patmac Radio yɛwɔ Abawa Radio ɛne yɛwɔ Amansan FM ɛnɛ wɔnom nyinaa wɔ UK man ni mu Brenny Radio for nyankopɔn so nyamo kɛse wɔntutu mu anamɔ nso mfansi yie sɛ daa ne daa mu ne ahyia afidikɛsie yi so na sɛbesɛbe yɛsua deɛ na yɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛna wie yɛwɔ Kings Radio ɛno deɛ ne TV wɔ Paris France abuchiman ne mu ɛna wie those of you monitoring us from France nyankopɔn nyamo kɛse wɔ hɔ Denmark for monitor yɛ ɛwɔ Dache Hima Radio ɛno deɛ Denmark man ne mu pɛ ne wɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna na wie Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman ne mu ɛna wie wɔn nso aba da mu abiebiem dwumadie no etwago mede de Krobea nana Yaw Asante awiei ogie amanie ɛna wiei apɛsɛmakana nanie ɛnɛ dai Krobea jata mene mapamfo yɛhyia yɛba besom ɛna information centers ahodo a mo fa yendwumadie nyinaa no nyankopɔn hyira mo ɔnyɛ mo kɛse na ontutu mu anamɔ enso emfa ensiye oba de achia me awiei akwa be bro ya eja akra good ho te say nyankopon adom we pa na nso so adom kro na me nso me ho den ye de nyankopon ase enne ye benada enne abene sa pepepe awiei ensem wo ho enkomo wo ho sa ye bedibi ye bebobi ye besua de no bi na ya kyerɛ yɛn ho nso ade sa pepepe ɛwɔ afidie so ɛja kwa me mpom te say na adumara kwa ɛdebra masande adumye nso ɛnɛ nso ɛyɛ da foforo yɛ ba besom nsɛm nso deɛ ebi wɔ hɔ ehofu nti sɛ ɔyere ho dɔhɔdɔ hɔ a ase etu ayɛ sɛ wo kokoo na sɛbesɛbe aya agye wo kokoo no ase abɔ so sɛ woyere ho dɔdɔdɔdɔdɔ a aya no ɛhye nti ɛyɛ ayere ho dɔ no emfuye no ebitu okay I love that awiei adofo yɛhyia ba besom na enkoma yebedie wɔ afidie so nyinaa no nyankopɔn ene yɛmboafo ɔno ne tutu yanamo na wɔde yɛn esiye na ne nkoma yɛba bɛbɔyi adofo ne ade hye nkai na ɔnhyɛ ne nso sɛ yɛde besua de ne akyerɛ yɛn ho nso ade ene nkoma brokro ya nso no memma mo akwanya ewa afidie yi so ene mo a mo wo WhatsApp no mo beba mo WhatsApp voice note ne so awiei mo de mo voice note betum ye bebo ewa afidie yi so am obi anso atemonka ene kuro ya anso ye tie mo adwenkyere na abedwafo kyere wonom nso adwen no na ye sua de enso wonsem a ye de ba mu na ye kyere yɛn ho nso ade na awiei oba de achia me akra abo akokɔ yei ɔno na ɛbɔ twene akokɔntwiwa ɛnɛ antwiwa ekura ne ma ɛna twene yi si nanim kyerɛ sɛ nananom abodwa ɔnom afred ɛdɔm
ya eni edwa danta ena nananom abo nananom bo se adwa yi akokwa ntwiwa eni ehunu se empotamu ho de wonim twene no bo na wo bo ni yiye ema amanfo ani gye eya akokwa ntwiwa enti ene na na atu ne chiame ami akwa akokwa ntwiwa fie yakoka kire no se enoi wadama edwabo aye beboyi na nase ye to nsa frew se twene no we ye foforo kra wona wo betia no enti ene ye wubesim wubedim wobewusum na wadwetedwetem se beya ye de bediasa o se ye madwuma mu a mo amani tua nkokọ ene muadoma kingdom yi mu de mi ana mete so enti ka kire na nase mate eburu me dana senso meba ebra na so edwa no ya boadem ye moa ni nyina hia efe enigi aba ene ebehwe aboa bi eba wone ne dofo de wo yere ne eba de wo kanchema ne eba de wono nso ni bie no wo nua owo banana bi wone ne ma no onum nyina begum kire se entwiwa na abegye mai na wo behwe entwini se ne wo dim titiritintintintintimu a na utumi hu sampa unimbo afei edwa no atai kire se edom aba ne doso na na kasa wie na na kire akokwa ntwiwa se eni edidim kakra na nananom yanso yankwa ha na eni yentinzi dom kakra na eni akokwa ntwiwa nyasam ketuwa o editintintintintim ikudum kunkunkunku nyasam ketuwa o eni ewodim pa na wogusu a wodim na nananom sipete wonum si ano awoso no opete bi kwa atifi atoya na afo ne epuye ba no ye aboa tefrenso ne yire ne ma wonum nso ba adwabo na se bi asanu akoye tefrenso ne nabusua fe enti nananum dim no awoso pete wo sipai na nananum free dwam ne ye ka se ye ba na kuakuo enti emoa no wo ba yenim se ntatia abusuakuo ena atia si dwom yenim se nkokwa abusuakuo ena atia si dwom yenim se ntafra no onom na eba ye mfutu fra weyima anya saa mmoa no akese ewomu no betietie nkuma na kuwon timi kasai ene ebehwe ntafra ni na abusuakuo na tu onsa akom na nanum pie firi mu no o sene ya meya mensa no saao na ne etafrenso ne yire ne ma wone ne nana anom ne abusuai wonum atie si dwom ena kunkunkunkunkunkunkun na ntafre yi si wo huri no otepete asano aya akokwa ntwiwa na ni so hwanyan no se ntafre na edi asasa no se wo di asa no wo huri wo pagya won tabu nimu se wo huri sa na wo pagya won mo tabu mu no enti abasa akokwa ntwiwa ehu ntafre no amatuo mu sa na sa ye ne fe aye ntwiwa fe aye ntwiwa kono akokọ one tefre eni nhia enti de kokọ baaye ene se ene obepe kwan bi so se beya obenya ntefre na wonya biadi enti ene ade a eye kinkinkinkinkinkim utumi wusa twene no ekosoro afedi ete se de bia ye bo palogo bi no na free palogo no na ba worship tempo no free de wosoro ya nananom de bedi asa na efe no adane aba beye de da fom no afei amanfo ewodwane mu nyina ye ede na akokọ wo ye die na wo ye se na aboa chechede ugina hohwe de akokọ ye no enti wakwaje microphone ewe adwabo ni mu achechede ka asem bi na saa asem no a achechede ka ye no wanka ma bua bia se okama ntefre osi ntefra muwo edwan mu muntie me anyanyambia kingdom ya mutimu yi mune nkokọ
ɛyɛ fine ana na ntɛfrɛ ni nyinaa bɔagye so na na kyekyedeɛ da bio ɔsia dentia ɔse sa akokɔ hyia yɛ miayu akokɔ nie tɛfrɛ ni a ɔbɛsoso ne ku no enti nkokɔ ɛyɛ yɛ ne atamfo sɛ yehu sɛ nkokɔ ɔba yɛ dwane ɔse okay na mo ba adwai mu hwan na ɛbɔ twene ma mu di asai no mo nyinaa tiam nana ɛyɛ akokɔ ntwiwa akyekyedeɛ gyina hɔ din no asɔse deɛ mu afei mu adoma aba ne nyinaa nti aseɛ wɔno mu busabusa adɛn na nana akyekyedeɛ ɛsere asɛm a wabusa yi ɛntɛfrɛ no anya no yɛ di ama wɔn na adɛn nti na ɛne ɛwɔ sere wɔsɛ ɛne ɛntɛfrɛ mu ntie tie sɛ wokɔ kɔto so sɛ wankasa wo tamfo ɔno ɛne twene bɔni no anaa twene bɔfo a tie deɛ meka no hwɛ yie na wankɔ ankodi asa ɛmpere wo ho mpɛntɛm sɛ wo tamfo ɛna ɛbɔ twene no na wobɛpere wo ho sɛ wukodi asa ni sɛ ntine sɛ nananom di asa firi dwom wieyɛ no ntɛfrɛ ɛna pere wɔn ho ɛsan bɛte sii mu wɔ nananom akyi ebedi asa enti anna kyekyede asɛm nie wɔse sɛ wokɔ kɔto so sɛ wo tamfo ɔno ɛna ɛbɔ twene no a ɛmpɛntɛm ɛmpere wo ho sɛ wobɛdi asa wasa wudie na ɛfɛ meka sɛ ntɛfrɛ weyi huri weyi pete amanfo ɔkamfo wɔn empofiri mu a ɛna nnwom no sɛnea beat ne teɛ sɛnea ɛwɔ soro na ama agorɔ nase ayɛ dɛ no akokɔ sesaa ne firi deɛ ɛwɔ soro no ɛde ba a ɛfɔ mmɔnyɔɔ ɛba saa wanhwɛ yi a yɛbɛka sɛ waa wosa no na wonim asa nanso na yɛ wo tamfo no baabi a na ɔde twene no beat no tempo no na ɔde nam no sesei ɔde aba fam paa enti sɛ wokɔ dwabɔ ase deɛ wɔyɛ wo tamfo ɛnɛ ɔkyena ɔyɛ wo tamfo sɛ wɔyɛ wo tamfo nnoro a ɛnɛ ɔda so yɛ wo tamfo ɔkyena ɔda so yɛ wo tamfo mfie no bɛdane adi nahe koraa no a ɔyɛ huruyɛ aboa huruyɛ wɔ hɔi ɛmogya mpane tiri mu da enti akokɔ ntwiwa ɛmogya mpane tirim ɛwɔ ntɛfrɛ ho na naka saa asɛm wei no bɛhwɛ nsɛmbɔ ntɛfrɛ yi bɔ wɔ nsɛm ntɛfrɛ yi bɔ wɔ nsɛm ɛde saa yɔ so ɛmɛ ntɛfrɛ no nyinaa firi dwabɔ no ase ɔnom kɔe sɛ yɛ yi a yɛka sɛ yi ɔno hunu akokɔ a ɔmo da so dwane no baabi a wobɛduru ɛhɔ na wo tamfo sɛbesɛbe wɔne na bedwafoɔ ahyia pɛnentɛm twam wanhwɛ yi a ɔbɛkɔ akɔpa asɛm de abɛka wo wɔyɛ wo tamfo nnɛ mɛnwene wo ho na wode ɛtena hɔ ma no mɛka nkyerɛ wo sɛ wakɔ aba ɔsɛ wasesa nti meegye no afei ne wɔba bɛtɔɔ so werɛ no deɛ mu ɔden sɛ wokɔto so sɛ wo tamfo ne twene bɔni ɛwɔ saa dwabɔ nase a ɛmpere wo ho ɛmpɛntɛm nkɔsa kyerɛ sɛ wanhwɛ yi a wɔbɛdane beat no na wɔdane no a wasa ne bɛyɛ tan ɛdɔm no nyinaa bɛka sɛ ɔna anim asa nanso na yɛ wo tamfo no na dwene mu pa a wɔsuae wɔ ho ɛna aba mu ama no ɛna wie yi Krobea siblie ɔba ade akyia me akra sima korɔ akra me da asia ɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa akra deɛ mede ka wo deɛ ho nso ɛne sɛ wiase wo tamfo ɛyɛ wo tamfo ɛmfa ho ne baabi a wo ne bɛhyia mfa ho ne baabi a wo ne wo tamfo bɛhyia baabi a wo ne bɛhyia bia no ɔyɛ wo tamfo sɛ tɛfrɛ ne akokɔ kɔhyia wo dwabo yase o yɛnim sɛ nananom nso aba o ne ntɛfrɛ nim sɛ ɛwom sɛ akokɔ yɛ ɔmo tamfo deɛ nanso ɛyɛ adwabɔ no ase na ɔmo ahyia hɔ na ɔbɔ twene ne nko ara deɛ wɔtae no ɛni hɔ bio anaasɛ baabi a ɔmo hyiaeɛ no ɛyɛ baabi soronko nti no na ɔmo nim sɛ suban no ɛbɛyɛ soronko na ɔmo nso wura fi sɛ ɔtan nso ne aduro saa ne teɛ enti saa ɛna fa hyɛ wo tirim ɛmfa ho ne baabi a bɛhyia wohu sɛ nka ɛntɛfrɛ ahyia a akokɔ ɛwɔ ɛkwan so sɛ wɔn mo mmienu nko a ɛnka wɔn bɛdwane ɛfiri sɛ wɔn mo nim sɛ akokɔ bɛmemenemene wɔn mo nanso so wɔkɔhu wɔn mo wɔ adwabɔ no ase ne deɛ na wɔnim sɛ ɛso no adwabɔ ase ɛna ɛso no tokurom ɛna ɛso no nkwankyɛn ɛna ɛso no fie wei
ene koye ma entefre ho kwakire wo mo no sanka wo mu hu se baabi aye baabi a wo behia wotamfo bia wa ya wotamfo a enka nye ne se enka de esi ye edi ye bre mu dem ewo bia hodo bebrebe sa ha de edom nipa dom wa ha ne sa ni ntino wa ya metamfo kra no a mene no be ye senia eye wodo wotamfo ya wotamfo yeah wodi na ntwie kwa abrochire ba kra obesumu saa so na de na kuruaba efira abrochire ba kra no a kuruaba nti ma ye mfa nhye ya adwen mu se ye sia obi wo bia bi nti ye ho no mo de ho nko ba bia ebesi asore dem kra wusia wotamfo a wo ya wotamfo romanfo wo bire biduru a ye se ye mema ye ho Christ asumdue enka wo chia yonko a na wa man Christ asumdue nka no onto aka Christ asumdue nka enti so oba na obetena wo nchen na se wo ne wonye free a wo chia no a wonfa ne nsa ne ntonsa ne ma ne meduru ba bia edu ano no na de wo do no ne de wo mo de tum sei babam enti hu say baabi a obehia wotamfo bia mfa wo ne baabi a wohia no wotamfo beda se awia yi adofo ne ade hye oba ade achia me na mate ono nso nka no ene se oba ye YouTube ne so a ye wa adofo ne ade hye a ene ono mu adikan ewa afidie ne so awia yi manso asuo nwunufo ogoromensa ono abedwafo mehu se ene mo aba afidie ne so krasi asumdue no ebi nkamo ena wiei ogoromensa onu abedwafo no ena wiei nanabuadu wo United States of America nanabuadu ena wiei wonso krasi asumdue no ebi nkan na ontutu wanamo enso emfa ensiye wo US do osi akrakro bia mo hotesei ye hoye osi ene wasemu a waka no you are very wise guy in fact ena wiei Grace Divine Jason Miami nuaba ononso United Kingdom nimu and was ye minuaba ma good afternoon with many blessings enjira no enkoso ankan wate enya okese medasi eburu oba pa Grace and Bismarck Boache and was say hi nana ya Krobea Asante mi wo UK and na wie mi nso mi tie o na me hwemo Bismarck nyankopon nya okese and Linda Opon and was ya Krobea Asante tekifo yenso ya bade mu abudwa wa ha na nana Krobea mfa oni agrokra ya bade mu no eyetia na yetie wo YouTube ne so nyankopon nya mokese ya da ase eburu and Lynn odie owo Atlanta and was greetings and well wishes nana Krobea and we are United States of America mu yenso ya monitation no enso wa ha upon Isaac Nsunie and was akra Krobea akra o message here na wode aba no eye very deep we ehiyama woni a adwini mu do so obedwene ho de akwakire na wode aye adwuma ama aboa woni abrabo ena lubo ene yenso ye wa yeti ogoromensa na osi akra ye da se wate ene asem wo ya wakan eye futusem kese ya fade akekere ye ntomana no ekina bi ye de be ya asem Abigail Akoto ene osi akra Krobea Greece fo yenso ya ba ahoma ne so ye monitor show ne wa hapa na akra ye chia wo ne utim nyina Lord Almighty wanya okese no ntutu no wabedwafo nyina nso anamon fancy ene Frimpong Manso Filipo kwa abreka sem ene wose akra Krobea kasem fo yenso yenie na ene wakani nyina nyankopon nya okese me baba Frimpong Manso echa files chia no mame ena me maame antemere nso geni nso ena akra Krobea ono nso wo chia wo nso mame wate owusu Joseph mahunsa wo nso abo awuram ewo YouTube ne so ene wose good advice koma nipa bia wo wate asefo asase so akra Krobea nyankopon enya okese onya mo nso mo kese adofo yehia enawia yi ye ba besom na soma ye ba besom nyina no eya anamakai na mwahye ne nso sese nhia mu ye wo Limbo Wave Enterprise for ya wonmo ta yechi na onum yi eniye didwuma onum ne de molten tissues no ene fit life natural mineral water ede boa yen ye benunum bi ne yenya ahoden ye beda fit homeopathic clinic for nso ase ena wiei onum nso ta yechi ewa akwaniasa hodo nyina mu ena wiei faithfo mo nso nyankopon hyira mo onya mo kese no ntutu mu anam nso mfansiye ena Awurade fie Herbal Center Dr. Amankwa enhyira ni bi nkan Dr. Dawood ona oda Dawood Herbal Hospital no
onu abedwafo nyina nyankopon hyira mo se motaa yechi ene simple plus phone accessories monso motaa yechi bi enhyira no ebi nka mo saa nso na the fearsome 3 eye hepa plus pavi plus mos se wunya bi na se wono nomo a onuadofo etutu anamo nso edisi ye kama ene onyame wo ho herbal enso eye adwumakuri a wode basa nu aba wunya basa herbal capsules no ene basa herbal ointment ni bia ebeboa wo 3p garlic mixture nenso ye adura piwak natural health for ne dia ba ene wie ye da wono nso ase voltage real limited for wie nhira ni bi nkam wo mu na mutu nsupa ema Ghana adihie nya binom ya Bolivia enterprise for monso mo na mo di future life nuane no sayade gracia asumdue no ebi nkamo eja Peter Herbal Center enhira ni bi nkam wo na wo ye awowura odoma nkoma de adom no adom wonso de che nipa de woni eba edane na so no eye woa eja Peter nyankopon hyirawo afa jare na sebafo wodum nso nupa wodum de abedwa so no sabre wodum nso de boy chidom na Abapa Mall the biggest online shopper ewo Ghana ha sa wo de wo hoto won so a ade nyina abedi aboa wo ne bewie yiye na ede amawo enra adofo ne ade hye yedi nkomo bi ewo afidie yi so na enkoma yedi ye no na eye awuraba bi a ye frɛ no Joyce Mausi ono ne ba ye nim na samo a ode ba ye eye ne ba kwada keto afekura no wo SHS mfam 2 na mfam 2 na akwara ne wo no akwara no abedane bibie wo ho ni senti ne se wontina school mu wono nso a wo mane maame fie wono nso a wonkone papa fie ene wo sore a ane na mane nam ena atiesi akwada yi so maame ne ba wo ba ye ne sa akwada na didimu akopie konfo bi nkyɛn ewo nkodu ase ya eno wo amanse center animu na pia wo kokopie ho no sebe akwakoda ne nsempii no nyina ne se konfo ne ba bema ache ne ba no nya de efo enti ene wo wi anopa wo wi awia na wa wi awia ne anwumre mfimfini ansa no abawi anwumre no abawi de de koda na anadwo no wode de ye de kekeka ye ho ama no ne duru ahomache a jekopra osan de atoa so nti ade na ye hu akwada na tumi aba ne maame wa beka kire nse menyem nti gya me bra na fa mame maame na hunu se den ti wode konfo ne ba ne ba ha ema ye frɛ konfo mo no nso de akwada ne bai edi ni nkyire mu bi ese fata no ba ma ye hunu se konfo nye bone na emom ne baba ma no na eteki advantage of akwada no na wode ye ne saade no na ene adofo enu abehwefia ha nya asam ketua wu ye po ye fira fidie yisui behwei akwada no esu akwada na twiem wo ye fia ha no na nya asam ketua na wie ye no oba ade achiam yekusi sai akra na nyamre enu ade akra no obo bna na minim se ne wo bo agu yesuo se yetiefu osuo se die yo ni nyina ne se ono a onko papa ho o maame ho so nso a onko school nso so a onko ni nyina ne se wose wotena o maame nkyɛn a sɛ de wɔka na fidie so na ni nka ɔkɔ papa ho nso na ni nka enti baabi a ɔbɛtena ɛyɛ konfo no fie hɔ ɛna ɔbɛtena ɛna konfo no nso wɔka ne sɛ daabi de adeɛ ne keka kɔ no sɛ meka sɛ me ma ɔtena me nkyɛn ɛnyɛ yie ti konfo no sɛ wodi a mesrɛw kɔ school mame wodi a owie ne sɛ ɔbɛba bra na sɛ si a wokɔ school deɛ mentumi ɛne wo ɛntena nti wodi a kɔ school no ɛne ɛna nyɛ mmerɛ akora esu deɛ ɛne akwadaa ne su papa yebisa maame no sɛ na wakoma so adeɛ pa ne sɛ wɔsɛ me ba no me dɔ no mpɛ sɛ ɔba me nkyɛn ɛno nti ɛna me de ne bae ɛne ɛna nyɛ mmerɛ na agya nyankopɔn adom a wɔde ama yɛn adom abadwafo nti no yɛyɛ ya ka bi a ɛma afei deɛ akwadaa no ba fam ya akwadaa no ɛne ne maame ɛkɔ efie jojojo sɛdeɛ na maame no ɛpɛ no no ɛnura wɔne no ɛkɔ fie akora sei ene kwesiye okay matedase ene kwadwa sempa of kwadwa sempa furniture works awiei yankopon enhyirawo osna na Krobea ene adum kumase ha kwadwa sempa mizumni kwadwo mete won ka che
ya afre me kakra eda wie me kamo ho ya te da ase eburu Felicia kwaten eno ose akra Krobea na mi wogidie se onu abadwafo mo ho ye eya mi o Felicia enhira yire o maame Felicia o bo politics we fidie su no the same thing say enhira ne ye me ba enti Felicia yi eye mase ena enhira de ne ba panyini atome enti ono nso ye frɛ ne Krobea enti se ye de na to de a akwada ne nso maame eni Felicia kwati enti me maame no o politics again ne bo and now we Oba Felicia very good afternoon to you ya chi amena na ne mame wate mu we Kropon isanse Kropon Yankopon nyamo kese na onye me na ne nso kese mame mabaya kama ohonte say Mbacho Yankopon adom me hoye mompaja nkosoro kakra mame ya kai masembi opanyini bia otena na senie so na otena na senie ne so meka abaya kama yi na akai mi o otia senie ne so no ono mote so wo ho na opanyini enso anya sebe na kodonkua bi ena ode no akotena bedroom na asem na wo mo ka no asem na che enti papa iba efri ho omo kan asem ne kakra no asore mpanyimfo we die minyamase o na okọ bedroom okọ a abaya afefe be basisi a wate ene me ma ho asepew no asa akotena semi so na nakọ no aba ode mabaya afefe ote nani na asem na wura adadwum okọ mabaya afefe se ni aye ne de chese okọ ti mabaya afefe agusi aga bewi ase no chese okọ nti kama no ebinie ohonte say Mbacho Yankopon adom me hoye wanya mfie say Mbacho me 23 years say wonsa because so waka mfie am obi akagire o se wunruda Mbacho Dabi usa wanimu yankwada nimu pa o aya kwa me okasa nka me kasa manifia anka be man be say 17 medium ne ho na soso ma me ba nanim ne yankwada nimu pa 17 wo hwa ho su ya obenyina che kire se wabodu kumpo no anim se nkwada nimu yi ase je chestre akola bia o ko tre nanim ne yankwada nimu chese ne ho nso efe ne ho nso efe wo firi he na aba makwara Mbacho mi free barakesi na bai bare fon so de dan say wo bo ene barakesi fo nyina ya chiachia mo enya ye nia abasa nso a sese yeyo ye fro say Mbacho ye frame me kakari charity o sa di charity o kakari charity Mbacho ai usua adwuma na ase uko school ana we adwuma Mbacho menya adwuma bia uko school Mbacho Dabi usua adwuma Mbacho Dabi na ya de hwe ho Mbacho miye cookies asani o ye adwuma wo ye cookies ton Mbacho ai wo de ko school mu ana wo so aton Mbacho me so aton eni wo ye adwuma da kokura wanya akura utumi nya mfa so sen Mbacho bi o ha 50 cedis oya de ensa anya adwuma ni di be me wo yo ba na ye kama sei na do nsa ye adwuma me pe wasem o ana wa wo mpe ho asem Mbacho pe no asem oya de na de na do aba kan de di waba na menhwe so oya de ampa Mbacho kire wasem mu hyase minim wasem no matiefu nim enti hye wasem nase entu nsim finfini hyase Mbacho me ne abrantie bitna ase yesu ewo barakesi na meko school wo barakesi senior high school ana me hu wo SS no Mbacho na wo SS sen Mbacho na meko tu from 2 na de ko hu no no so ya SS ni Mbacho da bi na osua adwuma wo maame no papa do akọ school na de ko twempna to aso ebeduru ho Mbacho nti abrantie ni hu me na ode epasem eto manim ena me so meti asema no enti meti asema no me ne na ehihye ho nkete anche ena
me fefro no abrantie no ando to ne ti ase me kobo me maame amane sabre na wo school na fefro no ba chan to aso me kobo mabusuafo amane na mabusuafo so de koto wo manim wan popo ne ti okase eyono a na oje ti na me wo barekese na me baby a mete pa nso ye barekese achena nti mesisa okase mesisa me niema mbra ne entena e wo barekese ma mpopo meti na mesisa me niema no ene ne betena ye no ne bra na ne bra yere na onwam mienu na na eti munyina na mo dadan ba akom ba cho de bi na ne bla na high flat nti na obi a ye dae dem na ne bra ne ile so dan ne dem okay nti na medi akoniaba mebedi omo ho 2 weeks a na me ko me maame ho 1 week na chese wajai school no onyemo ya no ujai school no mbacha na me fifi sa tetinte so nti e maame be drop out e wo school to aso eno na na mpese me hu no nti na mebedi 2 weeks e wo abrantie ne ho a na makodi 1 week e wo me maame ho me yesa kwapem se me de e wo ye na me wo ye no so se me ka se abrantie na anhweme a na ye ntro e na me twa me ko wo me maame ho no me dey 4 months no me ko asori or the scabai e ma me toto me ho niema ne akra ne niema e na me ko asori e na oka se de me ho achi ne metimi aba ne nchen nti membra e na me sisa me me niema me ma me ka kire me sema me nkompo enye kakra me sisa me niema na msane abrantie no ebetena yo me ne abrantie yi ete fefefe kama enhwe wo so ode hwe me nyina bibia ekoso kama afi menya 4 months na me ko 5 months afi na abrantie na change me ka so ma miska kra nto aduane a osimini bi me so eba ne sanso ana aye ntokwasem na ma jire no se wa ma miska na ompie me so me be sha na me auntie so e wo barekese ho auntie o ka se oni bi na me ko me auntie ni fie me auntie no ama miska ono so ne ba panyin wo honom na ono so ama mi be o sifa ko na me de ko enti edidi mu antokwa nketenkete minya 6 months ne ntokwa nketenkete na me ko bo mama mi amane se mama sese abrantie ne kwan wo de me fa so de enye kra o na mama mi se o ka kire me ekwan abrantie yi mi na mi su de enye osori a me ni akra wo mama mi scan fanta aduane ni sese akra nyini so na nkama ko pa bi mpo ayede adi enti mama mi sra wa akona koka bibi kire ne mami anase ne bra panyin wo ho kona koka bibi kire ne mami na on my scan fanta aduane ndi ena me mami si you ena ofa na busuafo na yesa bai ne bra ne fio ti e bai na boy ne ko adwuma ena ode to ne boy ne bra ni na boy ne bra na nim boy no epa boy ne bra ne pa me mami a cho se osre na onko na boy ni ekọ adwuma oba obefre no na ode atu nanim enti e mami koi me de manko bi me kafie honum boy ne bai na ode tu nanim se kofi se ni na abna mami abeka akire me nti se etisa on se akra no osha oyo ba tan owu yeso nche etisa dai now de skakra na wunya bi mana de ode be mana ta aduane kra de e mane nye de empa woni ne ba ne mienu o Jesus say you afa de edidi mu ana ntokwa na sa hyase chese me kase boy ma miskanta aduane ndi kra de a na masem me kasa boy hu akasa onfime me kasa ne hu onfime kofi misra ma miskanta aduane ndi misra ma miskanta on boni tirin kokra na wakasa ebia skan mi ni bia na asemi wobi mi so abasa so a misimi ma ni mpie na ma yere no se wa ma miskana onpie ne na wa pie china edi ntokwane koso sana na ne bra pie ho no ti ne bra pie ho no na o ka se yenya ntokwane na ne bra eyi skan bi ma me
ɛna mede kɔtɔ aduane no edi enti na ntɔkwa na kyese ɛkɔ so ne toda mitimi kyerɛ me kom mama me anti ni hɔnom a menya aduane ni na mse saa de a mɛkɔ me maame hɔ na maame kora de banche na ɔwe a ɔnhwɛ ye ma yenda kom ɔbɛma ye bi na mekɔ me maame hɔ kora de kyese kora sa kora ne bedi dio so ɔbɛyɛ do ɔyale o kyese mia maame bi wɔ ye hɔ ɔtotɔ arede mesɔle na me de akora ahyɛ kyerɛ akora 5 months no yɛsɔle bɛyɛ 4:30 ni akɔnwuram akɔte arede kyese yɛhu kwan ni etuto enwuram arede unima de kro bɔde ahaban mpachan okosunsan ye genzi fuei de yɛ dɔkono no arede enti mu amunim no okɔ efuo mu a onhwehwɛ bɔde de na haban atete asensen ho no hwehwɛ bi na fato so efa mame aye brown eno no wo se wo san ye eno ne awerede enti anu bi na wokɔ wura mu amanfo bɔde fuo mu na wakosunsan to aso nti me kosunsan na mame bi tie ho ɔtɔ ɔno kra ɔtɔ so kra anye ayi bi asa na agya kakra me pɛne me bed nti na wato ebi wɔ hɔ 50 cedi utumi so arede so me nya arede ketwa enso 50 cedi agya me de na magye obaatan na me de akɔpɛ kokobi na me de atɔ ama me benedi enti me ye no saa ma me benya 100 cedis eto hɔ no na me se saa de a me de 100 cedis no be na me so me cookies ne ye ti me de bakɔ ɛhyɛ nkiti me ba cha otobo we bi na akusunsan no bachan me pa cha mo amunim arede no mommra yi ne so YouTube no ni Facebook ne so Kofi Twuma sise wunim enti sise ya wono wahu se wo ye genzi na wunim a wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Tech 102.9 FM no a arede enie enti we ye bɔde no ni dua no de atete na esensan ho na ye tete na ye de bodokono no o mo odokono da o me ofa kwaku nyame adom nyame mfa ne kra nsie ye ne yere na akua bema no ofri abo etimi ofa kowade ni fri abo no the whole area ni nyina o capital city ne twapiase ne ye ne wo krum ye ne wo kwa ho ye ne wo town enti abofuo kankanfrasefo edinkra entommem campfo nyina social so mpache we no hard feelings nyambe kyerefo mu nyina capital ne twapiase no hard feelings wa ufri san so nyambe kyere wa ufri abo na so wo platform no transfer a so ka ode we your operation rep your hometown enti me kwa maame ne kwa homache e na okoteteba enti yen na yetete ne ya pepa so kama na ya bodokono no ono nso awu yankopon fa ne crancy obebo na otete ya haba be nsan na obo awa bobi da o me dem to yesa me ye to awia na me ko chini ye bi na akotete ya ba no okay enti ubenya amfaso 100 Ghana cedi e na aye wadwen so de be ye dai e na me ye ma adwen se minim cookies ni ye enti me de we no be hyase nketengete na emu peja amaye ne kese emu ho no na on just on freye emu sase akra no ne ho ye otise anase sei emu ho no on freye na me de 100 cedis call market na me de kototo cookies ne ho niema na mbe hyase ye enti me ye ya na me benya amfaso 200 cedis na me mfa me nsanka na menya 100 cedis na me de koye ye no na masa benya amfaso 200 cedis ato ho no na meye ti meye esa na drume bi na cookies ne so to aba fom na mse saade a papa bi wo ye ho oye otuto jade kokrom kome mamanfo nti me sa kobubuja na menya kakra dia me ba yale kora menya bi abone so dia ko hospital atiefo muntie abaye ya semu yo akwada ye de na ko secondary school muntie usa
ɛna ɔkɔɔ secondary school no ɔkɔhyia bɛɛma muntie bɛɛma ne se ne pɛ no ɔde ne ho maa no bɛɛma no abɛnyem no bɛɛma no ne na wo ahyɛseɛ na ɛyɛ ɛna ɛbɛsɛeɛ awerɛ dɛ ɛna ɔkɔ teteeɛ ɛno yɛ baako obenya mfasoɔ de kɔyɛ cookies ɛno yɛ mmienu secondary school yɛde ne kɔɔ no wanwie ɛnam mpena twi nti nkwadaa muntie mo a mowɔ ss muntie na muntie ne ye afɛdeɛ obubu gya wabɛdane gya bubu ni toa so deɛ obubu gya wanwie ss yɛ obubu gya toa so mbacho enti mesori a na makɔ enwuram na makɔji twagya me ne nyina me ba ne hyɛmɛkyi me ma me nso na ɔkɔ kwan so nti onye obi a ɔwɔ time bi wɔ hɔ kɔ ɔbɛgye no ama me nti me bubu gya ne saa na me benya 500 cedi na me say 500 cedi si edru me bi me ba ne ba yare na me sa tamiska no ede me ba no ekɔ hospital nti ma ska ne nyina ba hye ma ba mu ambu na me sa ye nkakra na me sa hye cookies na se and na me de ba Barokesi school bi ye friend no the Saint International School e ho na me de eba nti edidi mu na me ma me ka se ade abrantie ye die eni enyan se wa be fa me ba wo da school ma woni na be wo na wato akraya jeje mu die onti ase enti yesa de beto ne bra na anim biom e de beto ne bra na anim ana ne bra ne pa me ma me a kyew se asem wei enye obi bia ne benya abotre se wo bada secondary school mu a wokwa obi abefa no wa mana nkwa nwi a wase ne life enti ma me yesere wa anya abotre ne bra na anim kasa no na one ne nua no be den ebe kasa na ne nua na so odin chese ubusa na asem kra na waka ne sa gu ne ho te ho so obebie na no kase asem no eye no kra na se enye no kra no no waka ne sa gu ne ho no wote ho wono a wonka wono o mie na no nka wono so a wonka o pusu ne tie no an so wote ho steam enti nya abotrema ye ne ne be kasa na me ma me kase wate enti ofre ni nua no na ni nua ne bae no o say kofi abena maame asade asem asabetu manim nti se abena ko maame wo waache na nyina wontwefo kranfle ne musa one ne ba se omo ho te se mpo wasan diska bia makra ne se onfa nto aduane ndi no osi ho no osi ho wantimi anka hwe na ne bra ne ka che ne se wono de se wotunufo na se wontie na se wontie a baby a obejai obeyi ni se free ne so na baby a maame ne de asem ne bekọ bia no onfa nko ehwa no wotwi fa ne bra ne so no opieye enti ebedro baby ne bla no na omayeska edito aduane di ebedro baby ne bla na ema yeska de to aduane di na meye ye tenase me ne me maame tenase na me sa akọbọ mpapa amane se dada oba utu mefu menti o na de makwa akọfa abani na hodo wahu se papa tu fo no wantie bacha na me papa kwa na me nkasa enam no nti bacha enti hodo obete wo kwase ase nye saa bacha uhu se wadi nkwase asem nye saa bacha okay abaya wutie se ne ye ka bi kire ona se wuntie a wo ba betina manim meka se ye bi na kire wo se ye ka tie na wantie abetina manim a se ye bi na meka kire wo toaso afi medikoto me papa nso anim na mpapa ka se wate ema ade echen be 3 days 4 days na mpapa efa ka onu so no wo fufu Barokesi fufu no onu so fa ka ebae no ne me auntie na no me kɔ ne hɔ kɔgye sika no na ye omukɔ hɔ to omukɔ na abrante ne bla ni hɔ omu twɛn na omusuma ma ye kɔ fle no na ɔkɔ adwuma ɛwɔ krom hɔ a na omu bae no musi nkonya na meka ho bi musi nkonya na ye ka asɛm no kama ma anti ase ye adwuma na ma me sa kɔ fa me niema free achena hɔ nom sa ba bani abrante ne trai na me sa ba ye no kra de na asɛm na sɛ kra
kyese ye me kyese wo sɔre a yɛtumi ko a na ɛntɛm hofo no nyina hu sɛ yɛ ko ntɔkwa o ba bie mu no mpakyɛ me ba o papa bɛka yɛ ma wo ba yɛ no mpakyɛ me papa bɛka kyerɛ ne sɛ wanhwɛ yi a ɔbɛma ne ho akyere no fi sɛ ne ba no na ɔda school mu na ɔbɛfaa no ɛna ɔbɔɔ ne nkuro na meso mebɔɔ me nkuro na mpapa ɛka sɛ wɔsere no ɔntoto ne nneɛma yie na ɔntoto n'akwan yie na asomdwie nyɛ dɛ ɛmmara mebɛfa me nneɛma saa ne ne tenaeɛ na mebaeɛ no deɛ na asɛe koraa kyɛ sɛ nka maama kora mpo ankɛyɛ ɔsɔre a ti paa na ɔkɔ sɛ yɛbɛdidio si yɛndidio ti paa na ɔkɔ efie no a ne yɛti mu nso so na yɛ ne bra no ɛna na ɛbɔ akɔhoma ɔno no ɔmbɔ akɔhoma ne bra ne yere no ɛna onua mu mmienu ɛna ɔno ɛna me ne bra na ɛbɔ akɔhoma ɛma yɛ edi enti misade kɔtoo ne bra n'anim ɛna ne bra no frɛ no na ɔse Kofi na usika odi ade na nti wodi usika ya akora ni ne bɛyi wo mo musika mfanta aduane ndi no osi wonom wa wo ma akɔhoma wa wo ntɔwe enti sika kakra wo bɛyi ama abaya ne ba de atɔ aduane adi wo nya na no osi wonom na ne bra na yi sika ama me na me de atɔ aduane adi eduru me bi kra de mi hu sɛ ɔba na meyam ahye me enti ma me fa me nneɛma na me fa me ba hyɛɛkye na me kɔsusu hu kyerɛ me aunty no na me aunty no gye me sɛ me mmra na me mbɛtena ne nkyɛn kakra nti ɛhɔ na mete emu hɔ a ne deɛ me frɛ na bɔ no asɛne 50 cedi ɔsegye na ye ne ni ɔmo fie no so na mu ntwe saa nti ɛyɛ na wa frɛ me agyina kyerɛ hɔ si 50 cedi ɔsegye ɛma me ba ne ba yare nti me ba ne yare yɛ ɛna me sa fa me nneɛma na me sa kɔ me maame hɔ no bio me sa kɔtena me maame hɔ no kɔtena me maame hɔ ɛna me kɔsusu ho kyerɛ yɛsɔfo ɛwɔ akyena hɔ no ɛna yɛsɔfo maame sika kakra sɛ menje ɛma adwetre na menya yɛ nyina bɛhye yɛ nti me sɔfo na me kɔsusu ho kyerɛ no ɔsa ma me sika ɛde hyɛ cookies na ase me sa hyɛ cookies na ase bi mu kyɛ sika menya bia cookies no sika menya bia na akora na me de na ayɛ totobibi di mentimi nya sika kɛseɛ bia ɛmfa nto hɔ bi mu hand to mouth saa na na oyɛ saa na sika na yɛ enti na boy no nso so na ɔkɔ asɔre wɔ akyena hɔ no na ne master ɛna na ɛyɛ sɔfo enti meyɛ maadwen sɛ me ne me maame yɛbɛsusu ho akyerɛ sɔfo no on de bia ne master no nti ɔka bibi kyerɛ na obetie na agya wagya ne wɔyɛ no ɛna yesusu ho kyerɛ ne sɔfo na ne sɔfo frɛ na ɔka bia kyerɛ no ɛna ɔsɔle yɛ na tipa ɔkɔe wantie ɛna yɛkɔ frɛ sɔfo no ɛfrɛ ne bra na ne sister nso te akyena hɔ no ɔfrɛ ɔmo mienu ɛna ɔno na ɔmɔde ne tena ase yebusa no sɛ ma yɛ ne denti a ɔyɛ me saa yebusa no wankasa ɛma ne sɔfo no kora sɔle sɛ ɔbɛhwe n'asum na ne bra no sɔ ne nsa sɛ papa yɛsrɛw gyae na ɔde yɛ ne bɛkasa afei yɛfiri ne sister na no a Kofi de saa na ɔtie wokasa ne ho kora na wɔmfin wo ɛna papa ɛyɛ sɔfo sɛ na wokasa obi a yɛka asɛm yɛbusa de ababa a wɔyɛ ɔne yɛgyina so de aka asɛm ama yɛ de akɔtɔ yie yɛbusa wa wo mfi sɛ deɛ hin na yɛnyina so ne yɛmfa nka asɛm yi na asomdwe mmra yɛkasa a wo mfin yɛ afei ne sister na no a Kofi efiri ne nkora brɛ mu nyinaa saa na ɔtie ɔno ɔnkasa enti ɛma sɔfo no kora de abufuo ɛsɔle yɛ ma obi ahwete yɛ sese woda so ne krakye ne te ma memre mu sei mpacho me ne nti bi mojae yɛ di sei mpacho 1.5 year mu ana eku afi ne fanie mpacho ɔhwɛ ne ba no mpacho da bi die enti no abaha kan de wabaha enti na me mpacho die enti amabaha ne sɛ sese akora no ma ho odi nyina asa mapem enti ne ban sese akora no so obi enkrofo adahoroma na de akora yakwakoto school ma me so
meyɛ masada ne cookies ne the cut chips nti ɛno na meyɛ akakra bɛtɔ so nti sɛ amasika no kora manya no ɛhye nti wɔn deɛ mesrɛ na wɔmɛhwɛ ne ba na me nso so ɔma bibi kakra na me nso me nka menya nsa no dwuma bi a me so metimi de ayɛ deɛ ayɛ aboa no WhatsApp no bacha say boy no away bacha wo barik adankwa ame ena adwa mankwa o wa adankwa ame awie ma me nchia o Jesinta maame boy ne ti adankwa ame ye frɛ de say bacha ye frɛ no Kofi Tumbuku Hwana esre no mon speri ayi mame sa wa ko SS da bacha speri Tumbuku ne mame TU B U K Tumbuku TUM KO ku yu ku anayo ku Kofi Tumbuku oyedi eni pacho ya basari ni bema basari Kofi Tumbuku oye adwuma ben pacho ya electrician anu bi na sofo no ye master wo ho pacho sa sofo na ma uska no pacho asisi wo dia ye chebese no pacho ze sofo a wo ye adwuma onso ye we bi ama no omo nya adwuma no kra na be ka kire o sa asori sika ye mfa nhwa asori ba omo nya adwuma na eno asori sika na nso asori ba de ba me nya bia die no obesan aka sa asori sika ye mfa nhwa asori ba enso ono onya adwuma wu de ono ye ya asori ma na ye mobo krasi asumdue ento ye nyina yeso de hu ye mobo mbacho sese adankwa me ho na wo no woni oba ne te ho no aha nti wasam ewom ye de nti masam a ewom nyina ne sei onsum me na onhwe ne ba na minim se woni ska na wanya ska akoye oba ho ade ene na akohan dance kosiesie mu adankwa me ho ne te de a ene wonsum me na onhwe ne ba wakɔware foforo mbachan ya we dia wakɔyɛ ne ho ade mbachan enti wo dia wonye oba ye wo ho ade mbacha debi abaya nanum ton no ka kyerem se o ne sister ne gina ma okɔhyɛ ne kawa ofie ofie mbachan enti wakɔyɛ ne ho ade mbachan na wo woni ni gya ye di sɛn ansa no wɔkɔfo oba foforo akɔyɛ ne ho ade mbacha oba no na onene hyehyɛ ho ba na nim obi na beti ho kyerɛ me enti wo hu sesese wakɔware no afe na akai wo sɛ woni ni gya ya afe ne fanie ɛsɛ so osumu afe no akai Charity afe no akai senka wankɔye oba ho ade anka baba bɛka so onsumu ne sister no yidie mi busa ona no ansa me se oni nipa no agya afe ne fanie wakɔ akɔye oba ho ade ne sister ko gina ma no senka wankɔye oba ho ade anka wo nkai se onsumu wa na mpachanka mekai ka obekai na eni ade na atena ho afe ne fanie afe no akai bra wakɔye oba ho ade awie Papa ne sister ne di asem ne say yenya ntoboase na ombeba beye bibia na yede ato yie eno oma na wo afe ne fanti won so unya bi wontwe bi pato me de matwe bi watwe bi wo da so pe wo Kofi Tumbuku mbacha da bi wo da so pe wa de mbacha da nya wo kɔware ye na broken heart ya chiwi Joro so abe show mu go broken heart ya chew what you know Charity broken heart ya chew mbacha da bi broken heart nde eche me wo bla na one oba ne hyehyɛ ho na me fle na omu no omu twetwetwe no omu sere me ho na broken heart ne che net say eche wo no net say me kota adwane se me ba abedi
na me friend na no mu twie sile ni madwane no ma ndi me ko hwe adwane to gui sa da no so manda wa na Debi. Deɛ na wo dwen ho na me dwen se nti e ya mpapa se kofi wakwa akwale fufuro ye mama doctor ma hyper plus no doctor afinsiapa afin komete na hodin wiai mejina utekefem mpanimfoɔ adwumayɛfoɔ ɛne Asem Beba Dabi mia metiwe mia manam ɛne mabedwafoɔ nyinaa nam na yamao afinsiapa na yasrɛ Nyankopɔn nhyira ɛne na hoɔden ɛne na dwempa ya ɔde ata yɛ kyiriya biduru saa mpɛmpɛnsue no ɛnkɔ so anka amen adɔfoɔ na ano dwumadie no a yɛdi yɛ no fiada no yɛ dedicate show ni nyinaa de hyɛ Dr. Hyper Plus de monyam kyerɛ sɛ na yɛ na woda nti yɛ ma wo awoda ɛno yɛ de braided why eti Dr. Nyankopɔn Israel amen ɛnɛ ɛyɛ benada seduru benada sɛ yi a na da ne mu ɛhye kyerɛ sɛ yɛkeka nneɔma si ani blow formulas ni gu hɔ a wotumi hu sɛ bibia da na kwam ɛba sɛ yɛ ana laabofoɔ no yɛayɛ yirede yɛne a yɛde kube bɛ mixe yɛne a yɛde nsuo dedɛɛ mixe yɛne a yɛnom ne yɛde kwadu numu ato akyire yɛne a yɛnom ne yɛde atadwe no ato akyire no na yɛ nyinaa yɛ keka bom na yɛhunu baabi a yɛde fa ɛnɛ wo na woyɛ puti yaw no ankasa kyerɛ yɛn kwan no na to yɛn gyidie papa nana meda ase na Nyankopɔn nhyira Utek FM atiefoɔ nyinaa na Utek oni edi dwuma ha nyinaa mani so de moyɛ edema me nso yes na mani aso pa me hu de na me kakra nti me de obi ase na enne akoyɛ da kronkron enne yɛ da benada na edu benada mi tie sɛ de wo hyɛ we intro na se no na sɛ enne de se e binim sure nti sɛ yare bi na attitude obi a ɛsɛ sɛ nipa no nya hoden bi na adeɛ ben de a sɛ wo de nkutokura akɔka ebe na ne o ɛne nti sɛ obi tumi nya Hyper Plus pavi ɛna plasmos ne bi no mu a ɛma wo nya hoden ɛma yadeɛ no ankasa no ɛpɛ baabi nane ɛde ɛfa wo nso anyame adom wonya hunu sɛ oyare no wo na yɛyɛ Hyper Plus nupa no de ama wo ɛfiri sɛ ma wonya hoden na wakɔso aso atena se ɛwɔ hoden mu ɛnɛyi sɛ yɛka Hyper Plus a ɛte sɛ deɛ Romani ɛka Nyankopɔn no Romani ka Nyankopɔn a ɔkyerɛ nyame agya nyame ɔba ɛne nyame honhom kronkron saa na sɛ Hyper Plus so yɛka Hyper Plus a na yɛkyerɛ pavi ne plasmos a ɛbɔ Hyper Plus no so echidom ɛma na yɛfie som 3 na atumi asom sompa sɛdeɛ ɔpanyin bi sɛ sɛdeɛ enuo na asom no sompa nti no ɔn de ɔfrɛ no 3 som ɛno ano no odi ka ɔsɛ nuo no atumi asom no sompa bi a ɔfrɛ no 3 som prɛkopɛ powerful ɛnɛ obi a oti Utek yɛ mu akwanya kɔgye Hyper Plus pavi plasmos ne bi nom ɛnyɛ sɛ wokɔtɔ kɔgye so aduro ne de ma wonti o kɔ akɔgye bi na ho so oni wabusua no nyinaa no enya so mfa so na me ne abrante bi din komo ewie me enter studio okay ɔse doc mate sɛ ya na yɛmpanyimfo no ka asɛm bi sɛ de obedua no ɛno a na obetwa but ɛka akra bi anko no de saa bɛna mamu na brabo ɔse ne ma me ne papa de ne ba wiase no Nyankopɔn adom omu dua akodu de ma no but onyine no hu sɛ saa na kodu na fifi nkruma wayɛ kete nana asemasi o na ɔyɛ de obetumi ayɛ bia afi kura de Assyria ne Misrim ɛna ɔde ne ho kɔto wɔ so odo ho kɔtwere ntentan ɔse wa no mu nuro China ni na ɛkɔma ne nkruma na da ne kodu ne beyi Dabi no ne de ne kura te sai onu nkruma nkete bi na ho on a normal day o hwe Ghana ni se o gina ho na o hwe China ni a hwan na nka
Sabi you or yes or one in ya. Ewu nkruma so only the code man. Kwadua na wofo duama no. E benyini ma no so anya so mfa so a. O say ohwa na ne bra ho. Oh. En waye ndu akọ hospital sa but nyame adom. So e fitani. Good. Ti fitamu ho. Ena omo kire no formula ne say aya onum hepa plus pavine plasmos se onya kwadu obetumi de bia to akiri se kubensuo nsu a onfa ndwodwo ne kra na o se nyankopon ato nsu pa agudie na wofu dua ne so powerful no no atumi se sa na utumi kura aka se usum body a sum kwadu very good statement o se ni mu odin pa se body o no aya se de si edin no ono atumi se sa wo nsu good and utumi efa na saase nso ediso powerful mesre se oba bi tie mi a ma wukunu kwan da se obekwa konom China dru ti say system na ewom no China ni na adwu nyina sanka mema e wo Ghana kra be yare ana ye be wuwu no mo be fa ye niema ediso yenso nyame amaye na hoden se hepa plus pavi plasmos ye no not for sex na emom sa ahoden free tiri so ebesi ye na ase no nipadua ne betumi afa ne ntuma papa efra sure. Na sabio se ye dwuma masika ba ye ho yin so de ye nya kosua ba ko bi a ya nom ma na twie minim ye ho se sabio ye betumi anom nsuo nso e de aguso good enna me de me personal line e to dwa e bia wuti u take oyo ba fichi komu yaw e na wo go through ntie ne se de day yi enya nkra ndru ba bia yi wakeka painkillers aboso because of fichi komu yaw obi nso de no eba nso emaye obi de 2 days 3 days we obi nso ye family planning ewie ye no 2 years 3 years be mfie num ni still oda so go through asunsunsan so obi hawo nyina ne se ne to ase na twetwe no se de awi aboyi ne to ase twe no oje ne ho ba bia obi afotrotro na dwendwe nyina ne se obesi krobesi den no asi afri obi nso de se ye tiema na mate krade ne sabo kam yes ne ye machine no mate bibi kakra bi na nakoma etu obi hawo nyina ne se ne tie ye ne ya na ama te se onte hwe ontumi nya hwe all senti obi ntumi ntene ne mu obi typhoid nti oje ne ho ba bia anye ne nyina mu no se ni padua ne nya hoden a utumi edi o house nkunim eninti na hepa plus pavi plasmos ho dance no esura na eko na ene ye branded de be ma da no aye complete ni say ubenya hepa plus pavi na plasmos ebia peso frame doc me ba no obenom ne sei me nua bi o SHS eduro no kra no menye ne sei no no so watumi anum bi capsules no me ne sei insuo menom ne sei doc me kunu kwadu no de beto akire sei ana se me ankasa oba so me pese me dia tadwe bi eye bibi kakra meye ne sei blending yi kra no doc meye ne sei bibia pese ohunu bia no o fra me number si a meye saa so e dia ma me number o fra me no e 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone dance efra manone be wonso pese unya so mfaso awo ho asem woni a se be infections woni a yare bi eteti wom obi okro onim ne haw no doctors nso se onyare but onu adi dance se onye oki onyare nso ontiapo owo a manone a edru a onso betumi anya so mfaso boom eye hepa plus pavi plasmos for address efa 0542 807 907 0542 807 907 kai say enuro ne ye hepa plus pavi and plasmos bomodin
kwaji bi enom good nura ne bo ne nsesan ye ma obi hunahuna o ma o comment bi asabe odwen ho kranti ase ni na no osase mi a wo kan na akai me ya meto spare parts wo baabi na baabi a meto no obeko bia awura wo hwe ho no na mi wo na say na wo de me ma ha ma wunya nkwanda ada de na hawo e no say yefunu yade bi wode so no wakwa me aka kire ne say eye osa no no ne de ne ba ne yem say ya na be so na kiri bramu ni mu be radiate akọ ya oje ne ho anye na say wasem ye me ya na mbowura me ka anim na me yi hepa plus me yi pavi na me yi plasmos me yensa ni nyina na am say je wote hey me yensa ni nyina tutu gum kanum na de no mansa dok wanom me yensa na wie na sane da bia nka wote yawo wo ne yefunu ni mane so de chi no onti bio o se frɛ me nana se dia menum wie ye no menti bie mo nam se san koto bie sanka we die nam se nye we die kona koto aduro ne de doctor dance no nana eba na eba wo be no ma dia dance yeah awarefo bi frɛ ya na omo hye omo testimony nana nipa bebre wo hawo no kro o se infections omo batlache inti at a point no na obia suro ne nyonko obia nim de odi hawo no ya suro ya ababetu system nim because be man nso fita free ne be mememu ye ne ya oba ne so sebe enkane sebe egusu ogugu no ena omo treat akọ hospital anu munura empese eko nti adwumam ena obi ka kire ne say hepa plus papi plasmos obetumi ne yire no anonom bi say ye hawo na o kan nko ade a all those ache atna so ache but hepa plus papi plasmos eboa mani padua na ankasa ene yiri ne ho nti obetumi a doctor no aya o ka say obema utumi de kwadu etoto achi oba nso tumi de atadwe eye bibi kakra one ne yere o se kwanya o hawo no fa so efiri ho no wanom hepa plus bottles 2 pavi bottles 2 plasmos bottles 2 the same so for oba no ena ekọ saa no obi decide say omo twen ahwese ebeba biewa nti for be 1 month ni omo no mu aduro ni bio ena all frame ebisa me say doc waduro ne de se de ano enam chese yedwen ho ayenti ase me ne me yere how we ni we na etete na over 1 month yare ne ye hunu bio aduro no so ye no mu bio ye betumi atwa so anomo ana asem ni nyina ne se ya anya duro na ama yare na mom ye se nipadua ne benya hoden na yare wo nipadua ni ma enu ankasa ehele ne ho good ade ne se o ma yare mpo ba nsana wakoto hepa plus and drugs to bia mu obenya bianom me numbers ni 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia e 0542 807 907 0542 807 907 mesre se me sorry ene bnade die when tumi anya hwe amfa mbene ho no na enye se hepa plus pavi plasmos o kwaji bi e ma wo ne wabusuafo enya so mfa so e betumi a anka ofra unua bi wo adamfo bi obi oben wa sabe e kana e bekan no ubisa ne se ne ho te sei obviously obeka se nyame adom o kan wi abisa ne se wonya hepa plus pavi ene plasmos ne bia no mana se onya binom ya mesrew sere ne se onkopa binom se be ya nyina ye ho be ye den obema waware oba nso a waware mesre ma enye adehiade
said the Bia Hepa Plus Pavi Plus must be with you. Never feel how you're dead. Ghana stand up Kumasi warm up for the biggest corporate championship. OTEC 102.9. Pay the pain. The pride of Ashanti at the Jumedia Tundi OCC OTEC corporate championship. Agwakoim 8 corporate institutions. And for the Agrokra 1 trophy. The bragging rights. Who wins the ultimate prize? Malaysia Prisons and Star Granite and Marbles. And Hospital Limited. Enterprise Life. Ashanti Masquerade. OTEC FM. And for the Agro. Saturday 7 June 2025. Our 2-4 AstroTurf Park. Our Dichamso. And for the Agro. I could give you a because a bit football or worry. Look, tag of war. And it is share some mindan. Okay. Bounce with me in a type to be at Chilenia Macacra. Okay. Now the moon frunco aduma him one any munco hesse. Or sure for Reno, we see no and quite saying. We see a coil fania fandy. Yes, a cano. The American Fekran, a barbershop, Ubimu Manacum Ninia. Yem Penisa. Debbie. Pesse Hepa Plus Pavi Plasmos. A shame, good. Yen Yahudia Judia when you coin yedin. Debbie. Then I was so dear, oh dear, Banner Samaria crowd. Down to have a cuckoo ground and never call it. And never go her. Hepa Plus Pavi. And a plasma. Sound the hoto senri soa. E madie nyina dibuawo. Ne mani wie ye. Apomuden kwanso. Me das. Me number is 0542 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia a 0542 807 907 0542 807 907 I say a Hepa Plus Pavi and a Plasmos. Monica doctor. Medas. Arafonia this year, the founder himself, Dr. Ebenezer Ajemai. Onon what this are in Romi and say Abejaso the fearsome three. Arafo in Rono, Negai name we no enyanekwa chrese e fearsome swampa. So we your ba o ye bema se wunya bi na se obobwa uniada se nie eboa ema onipadua ne gina yie se nipadua ne nso gina yie a de aka ne nso nyina no eye mfaso English ni Hebrew ni beka se bonus na wunya bonus ni nyina nso a wawie enti se sei de obefre one doctor bekasa de wonte ase no obekiremu kama pa e de amawo tiewi me basese ya
Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yada must say ya call ya yaba. Aha ye 102.9. Otek Asem Beba Dabi dwumadi no na wasugusu a utie na enawie yi ohwe yen live. Enawie yi krache kofi tumbuku ya yede na ba yanim hayi asem a ewura yi dia bai anyanyam bia owura no edian no oka edefa ho abaye ise onhwe ne ba no eno ye baako mienu one na tena na sese dia wahu se oyo ba ye nware no na emumu akwa ware foforo de a ompata no na unim omuja ye ni nso no be afeko ne fani o oge nso akọwibi eno ono nso akọwibi na ho aso ni dem eno ono wati afu ma afi na open pata dio well ye ho wane ye boafo ye dru nsuo ne ho a bridge ne so no ye be cross by all means ye be cross sa asem we ya wo kan sa won hwede ba no apart from ne bra na wode kɔ nanim ne sister no a akɔ nanim ɔno ankasa de sɛ woni ɔno nko ehia afa akwada ne hwɛ ho no woni ni nhia asada mpacho meni ni hia na woka de yen meka meni ni hyehyɛ sɛ enka bosome ombre akwani ska na ɔse bosome de wontimi na awotwe na obetimi ti na awotwe bia wo ne hyehyɛ sɛ nkomre ne sɛn ka na what should be a minute shares and come a 1.5. Aha. 1.5. And I say on to me. No bet me say. On to me. 100 cedi no bet me. Into what the bar? 100 cedi the on farm back. On 500 cedis name back. Ka and Rayana or send 100 cedis. My friend Anna. A jetta. Basari ni kofi tumbuku yi woda so pewade mbacha mempeni bi ojiri se die nti na wo time bia no ne wo ko na wantumi anware kwa akọware oba afoforo eye die nti a so okra de onne kokotnai nti na nka afa eba ne sei na awade na anyi asumdwe na amanfa amano wa mana sumdwe enunti die nti na wo mana sumdwe omma miska omma uska enfanto aduane enni e basa wo nso wo mana sumdwe nti na ma ne ba ne sa no mbachan okọ ss wa anwie form 2 na akonyem ye na sese de wo ne krachi ya bewo sebe de obedie to de bi eden nti okọ tete bode ahaban beton uye cookies ton to de bia ukobubuja na uton saa de we ya wa ankasa oye ye no eboa wa brabo mbacha de amwa wa brabo enti sese ya asenka ebre sen ekọ na chi a enke de na obesesa anka wonye biem mbacha nka memfa be ma biem onto senka menya adwuma papa bia kameye okay ansananka sese ya ye ka say experience is the best teacher enkwala ma ya te se wo mu wo school mu na wo matia hwebi mu ne wo maame ka omu mfi wo papa no mo ka omu mfi wo de wakobi mu ama wo da so wo mu ma ehyehew tu sa nkwada ne fo mame wate tu wo mo fo mame mpamocho mennuanu ma mu wo school mu metum nyina mofo se munwie musuku na mumpe adwuma papa enye ansa na mobefa be ma amafa be ma na hwese me manwie suku a me ko fom to me ko fa be ma hwe be a be ma iko ja mesiye e kakakra bi enye yesofo ene so mi mu a nka mi wi efrasasi so enti mi tu obi afo se obi a hwe so nko ni school mom fam me masem kransi nani so onhwe so nko ni school no onya baby papa gina ansa na wahwe be ma kira kwan me da se adafo mabedwafo bebam ye bekwa akopɛ kofi tumbuku na ono nso abekire die nti a wawo na wonhwe oba
Senkanya sa semi ba haja taba frɛ wote fon frɛ wo de ne enra de wa sende 100 cedi di amage no oh la be eduru ha ye behu na we simple plus phone accessories for nyankopɔn enhyira mo na onye mo kese entutu mo anamo emfansie na sese ye ka sei akwanya no aba ma wo ne wa wutie me sese eye phone accessories na wuhia ana opea obema na aboto na waba kumase adehyeman wugina adehyeman a Dr. Caesar na so ye nanim ho ne nhwe animu pepepe directly opposite Dr. Caesar ho na simple plus phone accessories ye wo na wo ba begina kejetia Dubai gate 2 nanimu ho a opposite kejetia gate 2 pepepe to ani hwe simple plus phone accessories enso wa abrosane so onua fo na bra na phone ho nyoma de ye papa nkoa ene ye ton untie se wo pe enioma bi te se charger de ye papa o pe power bank o pe batteries o pe headset o pe hands free o pe cover o pe earpiece ana bluetooth earpiece o pe iPod ana wo pe neck bluetooth o pe protector eye kama ehwe ho o be fa phone wa bra nim papa ya chese wa ba simple plus ho anuanom ye de na ye papa ye de na ye enti bra ya kache phone accessory bi a wo hia bia no wo benya bi ato ebo ne da form wo betumi atu bi akoton e na betumi ato ne nkronkonso e de akodi udwuma ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresh a ma we ya one simple plus for bekasa de won tiase no obechiribu so de amawo na wiai Dr. Dawood Eda Dawood Herbal Hospital no anuanom ne adofo akwanya no aba ma one se obema onan aboto na wone Dr. Dawood abompu de mpu onuadofo awutie miei akwanya no aba ma one se yade bia be ko so abu no ako na sa yade ne nkwa o last stop ya wo ba o yade no ebefiri so amoanyu ahoto eye Dawood Herbal Hospital anuanom ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom no sa dan no amu ana Dr. Dawood de dwuma na wo yo ba enei awo ho abeye dia mawo ya wo pe ho anu awuhunu onua papa no sesa wo ba na kache a obeye nhwehwemu di adura kan menua ba ma ebe pa ho amoanyu ahoto afa muntie sa wo ye be ma na sebe o mensam kofomo a de wo de ye ma no wono mpe sabe wo de no de da fom bem wo ye ne hwekura enye yie wo de wo ne traditional Dr. Dawood nchia obema na pagya amotumi agina so brane wo ye obi asikire yade hawo mojabroso stroke yade de watofom enemu yade bi no akote oba fa brodo ene ese abeto yem wo de brobem waduru sisi yade bi ana koko na etete wo Dawood Herbal Hospital ene me kamfo de amawo Dr. Dawood said du ama yarsa enti frɛ no ne number eye 0244 886437 0244 886437 so wo frɛ sa homa we ya Dr. Dawood no ankasa beje so no be kasa de wonti ase bia no awiei obekire mu di amawo na 3P garlic mixture ne nso eye aduru na eye piwak natural health for ene de se duro we yaba onuada sani awutie mi so onya bi na so no mo a ebeboa wo nipadua ne pa ma agina brane eduro we natural garlic wom enti so yo obi a all the time obeda sore no na wo nipadua mu ye omre all the time obeda sore no na wo ye oboho make say wo nipadua no ba bitumi wo so saa enye good sign mesrew make say isra de tam adorew entini ni mu asisi moja ntumi ni afrusa na yie kope 3P garlic mixture 3P garlic mixture eye piwak natural health for na diaba pese aduro we bi nato na wo de nom ebe ma wo power wo ye obi a wo pressure ba bi ene nam na nye cholesterol wo soro wapo ne wapo so ye oya to de bi kura no aho no se wunya 3P a onua wawie oba Mr. Heba kolena keba dani heba baby eto nu obi anso a obenya 3P bi ye number eye 0248
928824 0248 92 8824 ɛna 0201 000021 wode yɛfrɛ saa ahoma wei sisi a only 3p garlic mixture for bekasa na wakyerɛ nsɛm mu nso ɛde ama wo ɛna wia Volta Drill Limited anuanom yɛnso yɛtu nsuo sɛ wotie mi a wo pɛ wɔne yɛbɛtumi atu nsuo no atu nsupa ɛde ama wo a ɛyɛ Volta Drill for adɔfo ne adehyeɛ ɔnom ne tu ne yie kyerɛ sɛ ɔnom wɔ nimdifo a etu nsuo ɔnom wɔ mfidi a wakrade aba ɔmante aseman Ghana mu na wɔde yɛ adwuma enti wɔnom ba wo site ufie hɔ wadwuma mu hɔ wukuro ni mu anaasɛ insu adwuma na a woyɛ no so ɔnom bam no betu nsuo ma wɔ ɛyɛ afebɔ yeah I'm telling you ɛyɛ afebɔ ɔmo mfidie ni tumi dwam ewura asase ni mu kwa asase na yasi dwa aboom na afei ɛtwi nsupa de ma wo ɔmo nsuo na yɛ korɔgyen Volta Drill Limited ɔnom ni adwuma afei sɛ woyɛ obi a wama nkwankyɛnfoɔ bi na abetu ama wo da bia problems sote ɛna wo de ani na mu frɛ yɛn yɛbɛba abesiesie ne kama ne yɛ de ama wo Volta Drill Limited yɛ main office ne wɔ ahodwo da aban wobɛsunya ne tachima ne dɔma nyina nso ɛwɔ nkrabata wɔ yɛ number ɛyɛ 0244 299520 0244 29 9520 ɛna 0266 43 2210 so offer saa homa we ya Volta Drill Limited yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa deɛ wonte aseɛ no yɛbɛkyerɛ mu ama wo ɛnɛ Faith Homeopathic Clinic yɛwɔ ahenema kɔkɔben yɛbɛn Geomas Company no 18 mu junction ne so ɛna Faith Homeopathic Clinic yɛdi adwuma ɛna wie sɛ wotie mi a akwanya no aba ma wo enuro nketenketefoɔ no wɔnom nie wɔn ho nso asɛm na meka kyerɛ wo yi onuadɔfo a wotie mi yi ɛntena hɔ ma yadeɛ nkuwuo na wote asie yi wo nkwa na awa adeɛ yakɔfa mfidie firi India de aba obi wɔ hɔ no mo a ne yadeɛ da ne suei onua enye na duru ankasa no onum no symptoms na ohuhu ye no ehunro no onum nanso ebi a yade pa no ankasa wɔ hɔ eno na sɛ wo ba Faith Homeopathic Clinic a yɛde mfidie yi hwehwɛ na yɛde aduro kan yɛnam physiotherapy akupuncture ne massage kwa so yawo a onipadua no wotie bia no yɛbɛyi afiri hɔ o pa wo ani ho hawo wa bobo yadeɛ bɛn na eni abɛgye wabaso wo de yɛbra ahenema kɔkɔben ne yɛmoa wo yɛ number ɛyɛ 0244 58 3859 afei 0275 96 9414 ɛna wiei OCC ɛyɛ OTEC Corporate Championship ɛho asɛm ɛna meka kyerɛ wi anuanom ne adɔfoɔ bosome no ne awura mu no ɛnɛ yɛ third ha oja fireman kai enya sam ketwa say ya memre da ho memre da na yɛ number 7 no kai hai oja arofo ayo de cham so ya asam na make yo otufo astrotef park here wa hikers yi ɛhɔ ne yɛ kɔbɔ no ɛyɛ OTEC Corporate Championship yɛ ne yɛ nuanom mate se prisons for ba prison for no crowd there more officers ya dom beto hwe jisa ma nyina mi gyina mu nko ade a prison for ka pu emi ye be yimo afrim kire se esi ano say Friday your holiday Friday me ko camping yeah me pon adwuma ya wada na me ko to the whole of Friday ne die me di gyina mbe digja me kampu ye no ma ye training ni ye ti me nda me ba ho ejana no so onu ahia me ho ate hia me ho me da enya asem ketwa brantem wate bra e wode chem so heya na ye nhia na animade bi sa adwumadie yi ebeboa ye ne aye besia kan ye betenetene ye mpom hwe ebeboa media connections ahodo companies no links ahodo ye tritri yempom ne network ye ne ankasa ye ho enti wa wutie mi wutifie ye den wo de wo squad kura nim kura wo de bra bi ebeboa wo ankasa wate se won so ebia ententem ya pese o de hu behyem anase dwumadie wo yi a ye kodie onso pese o be sponsor te se de onu anom be sponsor ya ye number nie
ɛda no deɛ ɛbɛyɛ biara no mobɛte ho nsɛm wɔ radio ne so hwɛ ɛnyɛ asɛm ketewa yɛ number ni nie wo deɛ momfrɛ yɛ wate ɛyɛ 0547 98 2256 0547 98 2256 na dwumadie Adusa Herbal Clinic ɔse ɛnam Ote Corporate Championship nti se ye ya me ne wo ka sei e free sabre ya akosi se dwum bosom ne beba na wie ye de o ye free screening e wo na kache wo bra no hwehwe nipadua ni mu ma wo e wo Adusa Herbal Clinic wo na nyu ahoto ate enti memene da e ye da na memene da enya asem ketwa ye di agro pa ye di agro na wiai mabedwafo ewa ha memo onu abusa nsem no baako ana mienu bi na afei makope tumbuku makope na kira kwan aya kwa me de na wo pese obi sa awura no na me da se ma yenchi atiefo mini aba aja wo ye no hwan na be you free ayasabia mbacho ono na be yi mi free ayasabia kofi tumbuku na be you free ayasabia na wo do kofi be hu mbacho ode me ko me de ka ko me ma me ho no nti me ho chene kakra no na o ka se me mbra ti e ma ye kotena ne bra ne fie ne kotena na woni tumbuku ku utimi yire no mbachan denti aya o yire no mbacho me ka so ma miska na me fa bi nto aduane ma akra ne ni a o maye onu nso a won ka se woni bi o twifa so no ko etimi de panie nyina o kraja etimi de panie woni sem se ye mye sa me fa mbacho ani de bi na me ko panie me ko fa no wa hina me de awoni nsem eno de na da be na wo yire ne nika na wo je ne ho anje no mbacho se me ka se o ma me skana ye di apele na ma so ni mu obuno mbacho metiwo me nya hoden na ma bunu okay oba de ebra ofa afuro no wabusuafo no ne be ma no ye hye ye bi fi so ko school na wanyam mbacho hye be na omne ne ye mbacho omne ne ye hye se onhwe me mame wo na me wo a onfa me nto adwumu okay mame nkohwe se kofidi sa nhyehyɛ ye ne so a o se friend Collins Collins ma ha ya papa ho te say Collins okay Collins ababa wa bi a ye friend no Charity Kakari unim no hello okay wadaro ma onim ne kwa be so one ne wo ba okay awura ne wo yanim ha na nasem a ode to yanim no suhyefa yemuya enti ni afro nasem nyina ne se one wawo na bra wonyem ono no na busuafo ene wo wabusua tena ase frisia sa abre no wo secondary school eye nhyehyɛ yese so wo a ode ne betu adwuma mu owo ye oba betena wo nkyɛn ehyewa a wode ne faamu kyerɛ sɛ wo kyene wone akwada ne kom eto de bi a sɛ wo bra amam ama wo nsika na ɛden sɛ ye ya ye ka sɛ otu firi wo fie montamte be ya afe ene fanie wo mfie akwada no wode nam ha wode kwa ha wode sene ha sabe wanyem ne kwam wamfa na angosi aga sɛ de wakwa ware oba foforo eno na ha no se wa famia sema brabo na akwada no a wonhwe no eja ne to de bi obubu okotete bode ahaban ekokoton cookies no oye se ne sofo kra na aboa no ama ne kakra wode ye cookies nkakra o kan se ye no sebe ama yeyem kra ahye sebe ma be wo no onhwe ne ba ti awura ne se umfi wo ba no wakwa akofo ba foforo na wo timani die na semu a wo kan Collins wo fam die ene say vato meme die ne say lo ati na sha kwa ni nyina oboa agwana oti me jeno no oboa ana di wo mi say se obi se miska na se me ni bia e ka nye se me ni bi
maka nje mini bi nasa beze o chenze woni ba ma na ku be me do ye mini na mamfa me nsa nka ne da do chi che na o ka so wa me mo se a me me bo no ni ye ni sei abla me fa me nsa nka ne me nye na hwe da o ti mi coming se dia la tendi ni ti avante ekofian pana ne maniska ne maniska no jinka na mi de manisa enti di family mi nsem no waja ka ho ko fa panye zo de wo mi nsem no waji ska no o ti ka kire mi se ne se mi ya ono betimi atwa squad mama go me na se obetimi to temi di adia hwu tirim obetimi di edregu aduani mama mi medi ewu o ti ka jem se mi eyi ka mo ba wo fura obebo mi dia ana enwa sa do no kan se eduma seman eno no ye no ma nse ana makon hai dan na man ndi se na aka eduma na mede no kwakotumi ye ya gen se kwakoto afidie no ana egu hu o ma me anu ma me se o hwe eduma bi okum nti no ori ye nya abotransa ndi se dan ma kwakon hai man nti no je na ye eduma num awu bo na mi gusu bo ho se edi no kwakoto eduma awo ka se akwanza mention no 20 sa akwan me hwe no. Okay, my young shadi be a quan bear now, but no fast or Collins. If I told someone me kwa dan man, if one man me kwa me to buy na me come me I can go 20 cities na me dia man. I know me ni visit en anga sa me ko fi on ma me ni so ni fi o game ten me ni ba bi o. Enti ne one man me ko ni ta no akina. E one me kwa me hunu so ani maniska. And apart from that so one man is sending our phones in the man. Collins, own say, Oba ne bema wo, nentem tia, ye mumi nu na mawo, enti mo yen hyehyeye, say bia, na watwi bia, ana na watwi mienu bia, ana abosumi bia, mema akwada ni sei, bia hyehyeye na ne charity aye. But you say, wiki bia, mema no 100 cedis. Enti wiki bia, what the 100 cedis ne mano? Devacho any wiki bia a day mu any dia and the be any wiki bia na the born maybe a 1 week 2 weeks be maybe man a week akipia dia maybe man enti say bia 1 week 2 weeks bi na se wa nya ama na wo de kwa wo de sa 1 week ana 2 weeks ni shem e de kwa na never time enti se abaya ne ka se wo nhwe wo ba no a enye nokre never time e dey twa to a wo send ni week sika nde ma na ye da be the last 3 weeks me send no and last week me send na this week so send no and the 4 week na on me ko hono na me sika na man awo hono abaya wutie dia Collins e ka no o se every week bia o send this can the maw ada one fan send no o de brew e wa ache na ho Bacho kasa yentro no ocha. Die enti na yentro ogina suti o die enti na yentro. Die enti na yentro. O send 100 cedis na busome ansa na wa send 100 cedis. Collins o te charity. Bacho dadio. O se wo send 100 cedis na je busome 1 month achi ansa na wa send bio. We come on ma say me send na messages na e bo me phone so. Yeah. Na come you dey akire mu say be a week we me send and I said them. Okay, very good. And now you benada wa hye me da be na me pese me ne wo eni abaya yi nyina ahia e wu Tech FM ha. And now you benada. Aha, tie me share wo da. Me share wo da. Enti na me ka kire wo say and now you benada me hia wo abaya yi te ha ono e wa ha. Yeah, I just remember for never for network me said then yes and meaning say utie me bema oba panyem oba o eye wo no anyem oba enti se akwada ho asemba na ututu kwhya papa e ho no eni asebini mu de me pese enti na me to ama no nti ubetumi aka kire me se bia na nei wada roma ochina kura metumi aba ana ebia ya wada meba ana ebia ene na wotwe meba enti na me ka kire wo se ene ye bana da mihia wa ha enti ye no ye wo nhyehyeye ye nyina no so kire se wo papa no wo mfa nkohye wo papa enti na me ka sa no enti da ben wa hye me da
ene na awotwe na de na ba ye nti a mame musa wei na memfa de aka ntwen ne na awotwe na obeba no o ba fa evidence na e kire se o send this card ama ba ya ni nyina no fabra na message no yenhunu ni yenhu wo no kore abaya ne ntro ana abaya ne no kore ene won so ntro ye behu e de na ba ye nti a san hyehye ye se abaya no de ne beto adwuma mbra wa wo awie na akwada no obane was say ah bacho 3 years na ebesi ne adwuma sua ne de onkonko sua aye eye de na abentia bacho adwuma na me master no and I'm thinking no the master can say won ni me adwuma bi o ti me ma ko han dan foforo engino oni me nyɛ ko no ko pana se kasa na ma ni sister tutu nsɛm na sum ɛna o gya adwuma no wo boa se master ne kasa woni na gya adwuma ya entro na boy ni twa wo boa kasa mitio enti na mo so ma oni me nyɛ adwuma bi nti si am de asem ye no man kaka se ne be ya me wo ko ska no kaka se ne be ya me nya na me de no na me guso Collins wa ko ware ba te me wale ye onko ye oba ho ade a wo sister ne ko gina mu ma wo ye oba ne ho ade ba to Dabi enya wo ne oba ne te ba to me no ba na wo de be te wo ka se ma ko wale ne die ene de yantro no wodi okay enne ena wotwe anopa no nkono ye ne wo eni aba ye ye be se hia me da se why Collins atiefo Collins Kofi Tumbuku ena eba ahoma ne so na ye ne no ekobo enkomo no na ena wiei udi de Mrs Jennifer Asumani Mrs eya kwami a wo hai ne ho kani ene na o ma minim pon eda fom eja kwami asew abusia ni nyina ma mo ya akọwate oba panyi adwoa echampoma dodo na anim si efrɛ eno bejo ana bejo nyankopɔn ya adomo a memini de di animu yi ɛna yesie maame eja yebesie ni aye yie no yebesie aye yie no sechira beposo oh mungusa wate enti we die megina mo amase eja kwami anam na oba panyi adwo champoma abusua ni nyina ya mamo yako enkanka Mrs Jennifer Asumani eja kwami hokani ya ma yako nyankopon ya adom a memene da ya beba sechire beposo na ya beta abusua ni nyina nso achi na makata oba panyi nso achi krakra nyankopon hira mo pa se mo je medishie wo mo nso abusuam yenso ya beba amna ye fe awiai Mr Isaac Kofi Pianim uwo New Jersey, United States of America. Na wiai wanya afeko edi aka onfie ho. Happy birthday to you Mr Pianim. Jataba owo utekefem Asem Beba Dabi dwumadie yi so se wo sere nyankopon nhira ne nkwa husan ene ne nyinkyere se enkoso anka na nya okese. Happy birthday. God bless you Mr Pianim. Udide Deborah Mensa oye member ewo Dwankobia Heaven Prayer Ministry mu ewo Medoma na nei wanya afeko edi aka onfie ho wa wukunu oru akwakuja mfi se osre nyankopon ni nhira ne nyinkyere ene na ho bambo edemawo. Happy birthday to you Mrs. God bless you. Awurade fie Herbal Center eya asoye ya Kumasi Krobea ya mua no wo sa wo ba kro no mbosie Red Park ya aha na Awurade fie Herbal Center wo na Dr. Mankwa osi baabi atokro da wo nipadua ni mu bia no aduro bewura eye natural ene odidi ne dwuma enti na awia yi se wutie me na se yade bi abeye ka wo so onua awe osika o wabre pa o
wode ebra urade fie heba center wo kronum bosie red park na papa ne mfa ne duru nkan enkanka ne mu amanya etire mu hawo sɛ wode utinu sɛ ne dwawo ɔhaw bi aba etire no akwa afoforo bi ewom bi no fabra papa ne nkyɛn sɛ wakote enamu yade bi a oko a enko a eye mogya brusuo bi a eye tre yade bi ɛna sɛbesɛbe ɛtete wode hye no eye tafodo bi ana ulcer stroke yade bi na de wato fom ana sɛbe wonsabuo mu na anya wayɛ mre pa nso wɔ mpam wo bra urade fie heba center na benya hoto Dr. Amankwa number eye 0241 09 3915 afi 0549 206633 awia Jerry Naseba ye wo brema UGC bia DVL ne wono na yen ne de Jerry Naseba mixture abedwa so aduro we ye aduro na aduro we se ne ebo adasa na dofo ne ade hye nya asem ketwa se wo ye obi a atri di yade e na age onipadua na boso ama sese wo je wo ho a enye a Jerry Naseba mixture eno ne aduro a mekamfo na awie di ama wo wanumu ato a wuntumi ne di onipaduam nyina ye ohodwo wusi ase wutu ahwe odi ebra wate nakọ baabi eto ne aduro bia nakọ pejere na Naseba mixture bi to ebeboa wo ebeyi saa atridi yade na furu nipadua ne mu ama onipadua na san agina prim brane ye wo Jerry Nas Vico mixture na no de se sisi yade bia ba beji nipadua na boso e ma sese wo ye wo ho hwe enye ya Jerry Nas Vico mixture eno ni waduro no me kanfo ama ne dai se ko baabi eto ne aduro bia bi te se kolena Gelga heba Freddy Mens misi heba Dani heba Pidang na koto Jerry Nas Vico mixture ni bi sisi yade ne beko ama bema wagina brane wati ase ama yeb heba shop ewa Abu station onum ne distribute noi enti wudi wu pe bi aton a sisi eno ana manfo to enti unsu to bi omo number eye 0538 48 4411 oba Otek FM front desk a Jerry Nas no benya bi ato ena Jerry Naseba center na ankasa enso ewo brema UGC baabi a DVL ne wono wo number eye 0241 81 4677 first number we na wone Jerry Nasefo enso emo enkomo ena wie abapa mo eye the biggest online shop in Ghana ene utiemi onua ko internet ne so Google Play Store ana App Store na ko download yen app yi abapa mo se wo download wi a eye awuram se uwuramu a ade bi anipa da sani uhia na opese otono wo benya bi na wato e de free ha ahai enuoma ye connect ma light nyina ye to bi wa ha ebo ne da form pe TV o pe phone o pe laptop o pe fine e condition ana se wo pe den nuoma ye use wo kitchen fridge akese ni mu nketo abapa portable washing machine kra no eye 399 Ghana cedi o te wo twen de entade a ye hye enuoma ye di nua na aye ni nyina no abapa mo foto bi enuoma ni ye o enti wo de wawura abapa mo app ni mu no click na order tuaka na yemfa wade emro uni phone na de be download the app ne dia ye number enieje frɛ ka de wo pɛ ye mo ne bo nkyere otua ka ne yemfa mro ye wa akwanya sɛ ubetumi ho nso a ubetua nkakra na ɛso ya no abetabiri wade ana ye de wade abro wate ye number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 obefre this number na one abapa fonso abo enkomo ena wi enketia Charles mehu se waba Facebook ne so no se akra ya Krobea Asante ena ye wase car wash ye tiu abaya no woye nurse pa woye nurse ge na asumdwie na omma no ebie no nso ka ho bi na kwam de na onye den a hungry mind is always angry mind. Hungry mind is angry. Eddie pa. Chris Bell, Kiston. And was ya Krobea, and every yansu ya shop pa. Yankupon shira no nya okese wate. And oba wa de adwuma kasia, aha ne yansu yebutuo na ye di adwuma yate. Yansu ye da se pa. Nana asin jima. And was say Krobea Saint Yaw of Buanim means minie. Memoaha, good afternoon, Nana Yaw. Ena eja kwa miyefo
ka kyerɛ ne sɛ na wie me nso me enjoy show no ɛnso ɛdi free ha na wie parliament for Amas Empowerment Boys yɛ wɔ bu anim nyinaa na kyerɛ ɔno ma me ada ebenya efu bi asɛm wɔ ha no ne ama ɔne na aka efu why Krobea asomdwe nka wo in fact abaya no wɔ very intelligent but dua ɛte bayira homam ɛna ama bayira mo akɛseɛ onie awura sɛ hwɛ yie no ama bɛma ansa anyim wo mbacho mate wate bɔ ho ban wate mbacho ma anyim ansa ɛsɛ ya ma break kakra ana yen season ne kura onya ba bi gina ansa na so ontumi nka so onya yi nso wobetumi ah mbacho metimi oboa untumi se bia mfie be se oba de be hwemanim mfie be se enan ne de krado atum wobetumi mbacho menini giant be 1 year kwa na me fa be ma bia kwa so say 1 year 1 na so say yi de wa year yi me ma say be 6 months yi so wa year yi wa year nti 4 years de wuntumi we de akira ah metimi obo agra enumfa matia ye na nyame ase ne yenchie ya tiefu nyina abiskona so yentum credo dia ontumi gani ntumi abiskona wa Asante New Town ba sa den dia ma nso tumi sene mema o ya de dom ya de emema ankasa no enye mayen emema enye mayen ye nyina ye mayen ah eye maye obetimi nko adia doctor for ka say enaduasa ya ye wo bosumi mu no nka be ma wanye kra no enye adubu ba enye oba na ane na ma ne de omo ye ne sa pepe fa nke oh de me kan on tema so de na se de mpesa on so ti ase ne se e ma ne se no timi se wo makono so ye mfa wo mo ye ma wo ye se ye de ne so a enye Ebasa how prostate na ma na dia ha wo na dia wona na ko ye no wana na ko ye wo ba e me ma dia nyema ye na ma dia ye ma wo mo dia ndia onye fe enti se wo yo ba now they will come you kuna Saturday 7 nti meme sanso na be ma so do ho kame wo yire a nti wo kuno e dia ono wo fe na da o mu nyina na pe dia e wonya kra mai ah obafie no odi a bi ma na biane di wa e ma se na nti en ko me kire ne kom wo kwa bonte kra ba ma de ono so be di kitchen Brabedi di obo so wo ma ni di me ya obekwa ba bia obeda mo se mo Matefa Go baby ah so person sponsor Jumedia yo akra chene so obeba enti me nko wo no na fu na sekese ma me ne me bei enni nkomo na wo mo te se no no ntwe mu ade OCC da bia me kan say akwada abayo a wo tie du mienu a kopem aduonu na se be be do be so ti bia no yudi ni obeprawo fa che wa adwe eno na afu I will the casa no nsem ni mu we se o sika twi na emu otu aso bi o ken kan bible wa so de nsem na o ke kanu di o timi kan bani nsem bi pra wo mu a sa yure de ya o kan yi dodo na anya na pa ho asem ko fa be gu so a ka ma fo ni ma dugro tuba sikra no ni so nsem be bi wo wa no o ke kan na tunu se oto ne bo ase nyini ya ka bo se kan adwe na da ne tirim no so na so si wa kwa ya tembe de Tech FM. Yeah, na. I am one was say akwada akọ school 7 June 2020. Ukọ JSS. Obi hia no so opewa. Was here no de wo pass am to me tirim. E na me penis wo. De na penis wa je. Unim hodo. Ukọ school obi na hwe wo. Was here na me penis wo. De enti na wo penis wo. De enti na be ma de ese wo pa wo penis wo. Eniema be na mo hwe ansa na mo penis wo ma be ma. Sa mfie dumienu ekopim mfie aduonu no. Ya mo nka nkyere
Mami Musa no ewura ebra Kofi se openo sa bre na wo SS2 edian na wo share so ntie ma wo pene so te ase ma no ka bi kire me na mentie Mbachona wai osua adwuma enu ntina me de pene adwuma sua adwuma de prenya kra na adwuma sua nti opere wonu sua adwuma mbo aso sa to yam so chemi satan o di opene nyampa yam Mbacha yam amafo oje iPhone no de o de kwaje yam oto yam ena de ebiem Mbacha de men kama no e de ebiem do bi o ha adwen pa yam ena osua adwuma mesre bia so no de mami de na osre no ne emfa man wo fia na obisa osra o maami ana osra o papa no omfa man Mbacha na ye dibi mam ne emfa bi mam enti bi te se de na osre na o de man mpesi esua bibi wa henti na mebusa nza de we no de na osre free ne hwa na o de man Mbacha bi o ha mesre ni sika be sen bi abe 20 cedi openenye ena de ebiem bi on so me ka chenza o kwa adwuma na oba onto bibi mbra mi ara enti no otumi to de ebia oba otumi to de last me ka chenza onto handset mbra mi otobai openenye SS nkwala no ho de emrantie bi ene member bi nioma wei mu a no mo de fefefa nkwala no enti so oba wo SS no amoni anko ne ho a obi be mu abonkwase yaka hwe osre no 20 cedi no de amano no me fa unkodi fufuo Mbacha Dabi ende no fa unkodi enti hands free yam 20 cedi osua adwuma eno ne saa nyina so ye ma o de te ase ma Kofi e ma ne de nyemo e ma osuku ball meboa innocent face meboa kai meboa Mbacha wa no asem yetumu nso a usuro se wo gi atum obo usewo so no botaye nti ye de pene ma be ma se ya pene so no omunim we kwa de yetiri ye se wanka se na nadamfo bi wo boy nti na ye ne fese nadamfo no wo boy nti na ono to kofa abie so usun adwuma he we ne se jataba ka se openenya na me penenya oboa ka bibi me ye hunu se enu nti a wo se enu oto phone ya maame ne penenya mi busani bibi a o de mame bibi ti said ye me se ni sika say 20 cedis we ntio ene na awie ni sa mo akonye edu a wate ye nchen abayo afefefe tuntum kama ni suku abono anso hwawo hwa ho kira wonamu kwada akote awirodo na awirodo na chi ni sika ode be ye adwuma asan ahye na hyiwie a ni nyina san na nchen ni sofo dia wode ma no kura se no kura asan ahye sofo no dia asan ahye ana wo se o sai bubu ja na anya 5 million ene so ahye hwe ene dia wo famu ene se ye no kura se wafa ho akofa bema oba afoforo ene na anyem a na ono obetwa ye nkontompo a every na nkosi ye no ni ya kwa da nkwa me aba ni ya hunu se oba na wode ne tifie ni se waye no ho ade se wonye ye behunu enti akwada wo school ma me hwew se won pese obebre won kwada abremu a obre won pani bremu ebi ni o se wo to obo ase na akọ school na awie ye ena nka wutimi to aso ena nka akonya ba bi pagina ya enkenye phone yam phone ye de beda wo kaje se ka kesie pa baby eno na nke ye de beda wo enso na won se ye de yam adada wo nti wo so ni wawi a ena yam de ama we o kan sa o boy ni e use yam na kutia wo o da bi se me kura me use bi se nya yam ni obi de nya wo ono de ni nyina so no ye yam ne wi nyina so pa ye ni a use yam no e ma obo ade kutia boyi hayen me use bi okay me use yam enti wa wo bo se ya kutia de asa me kan okay enti e wo se nkwada na mo ba no mo de ni ya ni hia ye o me ka se bre eba wa awo mu ana enamu a ya na ma ne huna mane o
ntina maayiwa nom da bia meka saa bere die wodi phone da wobeto ama hwe wo se de ohia bia no de ma no wonyem no wie ya wo ye no de ohia bia afi wode ma ne bio no oyire no afi de agesa wo yire no ade ano ono a okọ a wo ba to bibre me no wato aba no ene de agesa wo yire de nikam ene kura wo yire de nikam kura no anya de a ne nsa beka hwe se ya na wo asa bere otitale nkwa nchen ya eye wo se onim nyansa che wo maame ne wo papa no wo muduru sa nso a wo madwen yam so wo nim nyansa che wo maame ne wo papa wo nye bi ne enrade obepiti no oye ta na omka no mepiti no na metwamu wa ahemfie he ya na mehia nkwada mienu no omudi nkomoko wo se maame ya ne na adwen se wo nim nyansa hwe na no mepiti no ma akose maame de se many posts se die yo se hwe nkwada be se 12 years to 15 years yo wo mkomoni yo ono ka se ne maame a wo no ye ne se na adwen so wo biti no ube kombiti a wa biti no ane se watimi abiti na kwahye be ma ho aba wa bra wo maame enhunu enti eno ne adwen kese no na wodo a wode beba enie enti yetu maba wa enkwada no fo mo hweso nkomu suku na ebre no dura na obehunu se wo ye oba sabire nyame amoa wa wo de maame nkofa wei na menya bibi na mefa mehwe ba akono na twom maame nkofa wei na menya bi mehwe ba akono na ene so twom na de twom sa wani bete no wanya be se enan wa bra obi ani wa o papa na wa ye off twom sa o de twom sa na wa ye off twom enti mo munya abotre mo a we de ndi asi awie krachi na oba be kan de enti oba de to aso no ye de beto aso akra mamfansi a na menchia bomso hema nana oba tankese wadama ye mo hebru pia oba de achia me na dofo ne ade hye mwatere nka no ene ejapia onso wo ofokrum oyire to chale ewo station hope ejapia ene wiei ma yema wa ha nana yankopon hira pa maka eje die ene ne ma menchi eje Peter nso eje Peter one panyini pa woda eje Peter heba center no adofo papa we ono awo ho dwuma na odie awo ho adura na oye enti wutie mi se wo ye oba na sebe awo ho aye den se wo sori a esua na wusu eja adwo ne areho a na wudie jai tutu anamon ne hia anamon enu ne hia obeba eja Peter akache ewo feyase Pentecost Junction Lake Road Asem na mekan na se wo ba papa no de ahahan beto yefunu ne so eno be kire ne se menua ba wo be wa na wo ngo ode aduro be kan wate se wo ye oba wo nko ade a odoma nkoma de awo e ma wo nko ade a bibi na abeda ne si akwan a eja Peter be ye free ho obe ye wo yefunu ni mu adwuma ama honto aba se nya awo e na wo ye be ma na wa ye mre a sebe wo wa ye mre anije e wo wiase wunya bi se pressure bi ana stroke yade bi enam yade bi no akote sasabro bi ana oba wonsabu mu ni adaje o hausote oba eja Peter Herbal Center papa ne bebo awo eja Peter Herbal Soap no wunya bi na so di dware wede no a emani ne toso kama papa ne number eye 0543 369993 0543 369993 Herbal Soap no bo take FM front desk a ubenya eja Peter Herbal Soap ni bi na wato awie ya Bolivia Enterprise nso ewukumasi Sofolai alignment onum ne multi home ni di animhwe na adofo wonom na di future life smart food no eyi nkonya wo Ghana ha no yade be na etete wo yade be na hawo ya di future life nuani san yade no se ne tie bia no de bra ye nche na be kire mu kire ye nkire se ya gi ye nuani di die senti ne se vitamins ni minerals aduonum yensa ene wo se aduane mu amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduane mu matonchom de hia ne se obekire o yadem ye bema woduro ye aduane bia mu adia ma asa yade ede na ekire wo so a wo hia nkire mu yi frɛ ye number ye 0246 sorry 0246 01 0150 and 0242
8090 onyame wo ho heba ene de basa nupa no abedwa so anuanom se uyo obi a sebe sei obi ho a obema sore a esese gina so no odi ne sore a ne konkon ho hwe na reho bi eye wa obema ne kra eye ono a ne homobo hwe bepe basa heba capsules nanonom onua se ye kwokwo bi a epai na be ma menstruate ba force a ebe yi afiri ha mo ade ho ate unsu be gina brane oba sabe ubu unsa wo bre pa wo fa ya umu obi kura de ma unya basa heba capsules a wawie yafuru yare bi dawo so ana infections bi na etete wo a pe basa heba capsules nanonom na aduro no eye ebeboa ma asumdua befie ye wo basa heba ointment ye de ya ba tanku ema no ei muntie o muma sa nku ibi mamu na se ensansa bi ne yambi krongongo apropro bi ya joba ne ho aboso a fasrasra no asabra asram pampers rashes ya ye egu nkwade uba akoda ne pampers ya rashes ye egu no ni nyina abekọ entosi ni ahohye mesi akoda ne so da basa heba ointment eyepa ena so ye panyini kakaje ese wonsa na wobɔwerɛ ɔsɛ ye bia begu nipadua no ntumi nyiwa wam nipadua mu yaw sɛbe wo body no duru baabi a ne ye honam kankan nya de pa skin rashes ene nantemu apropro ni nyina no ebe yi afiri ho basa heba ointment ebe ye ni nyina de amawo baabi eto no bi akɔ abenya bi doctor number basa number ni eje frɛ no ka kyerɛ nsa na Krobea asem mfrɛ wo pebito yusu na beboa ne number ne ye 0244 267725 0244 267725 area Limbo Wave Enterprise yen ye de Morton tissues no abo onuada sani a wutie mie Morton tissues eye moton te sepa pa futuo no Morton tissues eye moton te se ma me dono odo de efe ene maka asem bi wo me office ho ama mani agye maka asem bi ama edinkuranhye aba me nipaduam awade a sebe baabi a na aduro no na aduru tampiri basisi ye ya ye kasa yi asumdwe nsu ato aguso momfa mpa bonta machi mommo machi mame na momfa nta machi se asemu e kan ne no sa asumdwe krogyen no enkoso antoso etise sa na Morton tissue no etie ayeso odo no eye moton kama enti wutie mi wo ye public toilet operator wo use Morton toilet roll wo ho a amanfo beba ho papa kire se toilet roll ne ye kama ufie ho use Morton enye Morton de ento restaurant operator de de pepa yen say tissue no eye use Morton de no wate hotel for hospitality for mo amu wo mu no mu use Morton tissues na no ne papa no eno na ye kama Limbo Wave for na de aba ene ne wo Fit Life natural mineral water sansuye eye pure eye krogen eye cool so refreshing ya sone so enti wo no mo a Fit Life natural mineral water Fit Life wawie udwumadie bi a wudie bia no fa Fit Life ni bi brem wate na ho be ye kama mumetu ye nioma bi nkoton ma ne mema mo pa adwuma no momra ye nkyɛn mo meje Morton tissues bi muntinsi traffic mu na mo nkoton mu benya sika wo be krofro mu a ye ne shinola ene di animhwɛ ye ben IBM NJ ye number ye 0550 115 013 and 0595 850 042 menya dru krofro mi de amenchia mi anka se minua ba ode awiai menwa ha mete won ka che eya afre me eya kwa me fie wie na me da se pa boni adwuma nso na wi da bia me ka se ma wo ho omo wo noma mansan bia bogina so amodo mema wo bako eye fame se nana Krobea o fame obia bia benyanka e bia ne bibi no enso me die mi hu hwe sa secret admirers awo wi ase no unima you have no idea I don't know chere say omo do usie wa bi ba bi no unima mo a ebi wo ho sa
bebree ɛni ɔmo nfra miɛ o sere mate no 2 ɛyɛ obi a ɔwɔ sika 3 ɛyɛ ahumɔborɔ ɔba timi hu ɛyi bra wei paa agya kwa me ne ma onim adeɛ me nso na abusuafoɔ nni sika wobɛhu sɛ ɔba no ɔfa saa adeɛ no ho na ɔde abɛdɔ wo ɛne bi nie o ɛne bi nie hwɛ nana hands free ɛtɔ ne sɛn simple plus ɔkyɛ mi bi koraa ɔkyɛ mi bi yam ne boɔ yɛ sɛn nti sɛ wokɔ sukuu na sɛ oh mama me ni hands free 50 cedis 20 cedis wontumi ntɔ bi ahomɔborɔ hɛ na sɛ woyɛ ɔbaa anaa woyɛ abɛɛma na sɛ wosi so na wodi kan ma awoɔ ba w'anim adi kan a wakɔ akyire wakɔ akyire mfie bebree ɛne bi nie wakɔ akyire mfie bebree yɛka sɛ yɛ bɛɛma bi ne akɔla bi hyɛ dan mu a yɛka yɛ a wɔse dɔge ɔmo ɔmo dɛ gɛn na kɛtɛ no sɛ tie ne ɔmo ka sɛ dɔge ɔmo woka dɔge ɔmo no wodi yɛ bɛba abɛkyɛn wei gɛ wei na mehu sɛ ɔkasa no nimdeɛ wɔ n'ani so ɛwɔ tirim ankasa wɔwɔ nimdeɛ ankasa sɛ kɔkɔ skul no du anim a nana sɛ entrepreneur bi bɛkyɛn abaya wei a na wɔhu sɛ wɔtumi de ne sa yɛ adeɛ o ne ho kyerɛ ne nyinaa mpo no ma yɛ wei agye guda ne nyina na ne bahyɛ n'akyire o nti sɛ wote fie na sɛ woti a ma wɔnyɛ sua deɛ anka bibi nkyerɛ wo o maame ɛne bɔpa ɔmo tuufo no wofi sɛ bi a bɔne na mopɛ o nana ɛyɛ wo daakye nti a wofi sɛ kabaya wɔtumi wie skul yi ɛkɔ tertiary a ɛwie yi a nka deɛ na ɛbɛba kɔbɛbɔ bra papa akyɛn sɛdeɛ na deɛ ɔwo nsusuo no ɛnɛ wantumi ankɔ o hwɛ baabi a wɔbɛwie mene ne di nkɔmmɔ kora wɔsan kɔfɔ a obi wonim the reason nyinaa sɛ mame nkɔfɔ no na wɔbɛsupporte ma mehwɛ me ba no ɛhɔ na asɛm ne wɔ no nipa no so baeɛ no ɔhu sɛ ɛmmoa wɔgyae laki mpo sɛ ɔno deɛ wɔamanyam no sɛ nka ɔno so baeɛ no ka ɔde bɛmaa na sika na mame san kɔfɔ baako ka ho ɔbɛhu sɛ n'ani bɛba no na kɛntɛn ma na afei wɔtwa ne ho baabiaa ntwa abaya nice lady wɔsɛ me sɛ 17 years 17 years o hwɛ ne ho fɛfɛɛfɛ nanso hwɛ meda ase agya awura ɛnka akyi wate nyame ne hene wate sɛ woyere wo ho na wobɔ wo ho so a wobɛdi nkonim wate ɛmfa w'ani nto ha so aha ne deɛ wode w'ani to so pii a woanhwɛ yi a akyire nsɛm ne dɔɔso na mmom woankasa bɔ wo ho so krakye ne bɛba ɔsɛ wɔboaboa no ho adwuma deɛ ɔde wobɛsua ti yere wo ho wetaa so sɛ deɛ aduro biaa no wobɛyere wo ho yɛwɔ ɔmo ɛwo te sɛ wo nanso ɛnɛ ɔmo yere wɔ ɔmo ho bɔɔ ɔmo ho so no nyankopɔn ahyira wɔn nti yere wo ho nyankopɔn bɛhyira wo ate okay ɛna wiai me ankasa me maame a ɔsan yɛ me nana maame abena tina pokua na odi mbako akodi fufuo atetena a very good afternoon to you bechiao wate wo keditia Dubai getu opposite ho wonso tonton nsuo ne drinks a very good afternoon to you tena nyankopon Israel pa adofo a special one to you Frank Owusu Echampon enudin dodo na anim se efra pa Frank oye CEO Emma Owusu Ventures ye wokunsu ene ye wawoda na wanka se wunua wode hye ne wade nyina kwa me agye nimbo aten Professor Kokoto ose ene ye wawodai CEO omo afinhiapa ode nyankopon ne ase osre nyinkyere enkwa husan ene asomdwie se ntoso happy birthday to you Frank Owusu adofo me de dwumadi na si sabre Dr. Cash aye ready ode dwabrem eba nyankopon nhyira me onhyira wo onhyira ye nyina no ntutu ya na mo nsi yi okena eye wukuada efiada eye Eid efiada ye Eid Allah omo